che okay nti na mo kakra na me kita me phone na me chat social media kakra Facebook na me ko se adamfo bi mu ti mene no ewo ma ye didi mo kakra na obebisa am se de ejuma na me ye na me kire nse nyamenim na kura mi ni ejuma bia me ye de ba me ye fom juma kudu so na me kita konso so na o se sa de a kudu na me kita na ye media na me kire nse de bi e obi dia na o se sa de a obeboa me nka won pa kudu fufuro na me kita no mo so obi dia de emboa me na me so yo mate oho na o kire me se ansa na mbeboa me no so de group o mo room ntino mbeboa me hu obebo group for na amane obo mo amane wi a amamre wo ho no obema yeye na me so yo mate di be 3 days e kire na o frɛ me se afa asema wa ka kire me na me hu ni san na me so ko betima boa mama manya kodo de a me nkasa me de be boa me meba wo hia no hofro nkomo be na mo hia ase de na wo wadwum se wo be so onya sika e wo wiase na me pese me nya sika wo be so feel nsuo ni so mpacho na be tena islegon na me ko tena islegon na ma nya sika no na watoka na ma toka wona mo wati pu na me so me na ma na ye se me na me ko no okay ti e ba sa na wo ka kire se sa de a ma me nsuro obetima boa me ti wona ade ho koye ana wona busa de ope oni na ebisa me de me pe okay ai nti se nko bi ono otimi boa ni pa nyona nka besa busa no wo de on na sa fa phone oni na fa phone fra me bisa me agro ne ba na me kire nse o menya sa de a se nka be boa me na me kura me kwan wa nti me nkwa na me hwe busia me na me hwe me yire ne nkola san hwe me mama ne me papa nti me mama ne me papa mo an wo be ma bia eye me nkwa okay dia ka na mba nkwa na o si we kura de e na me bresa na me che so ndie obetimi a won boa me tada na wo che me anaju na wo frɛ me che me se ade chi a memfo so enyama bi na omba kire me se mento okay meba abusu ambra Facebook insha 104.5 na bra be din komo na chipa na ebe wie no obesua de afrim nkomo bi a wo sa semre to data se no e wo Facebook ana se social media no wo be hya se atete so wo be mo ani ada ho hwe data na wo de browse ni nipa na chat nya sika na ko bi wo wo pesika mo bi papa ana yesa be dada wa be buwo ya be bu mpo yesa do ba be wura ba bi ani kwa so ko wura ho nkomo na be ma ni yedie no na wo so for adwene ebra e wo comment section wona de tro Facebook o ye beken ka de amawo unuani ofe anwumre ohwe e wo Nhira TV sanso so na Stanley Tutu wo so ohwe wo Asaman Kese na wo so che Akwasi boafo titiriu ene Friends Foundation ekuma nyina wo so che team nyina so yeda mase ba bia wo hwe bia no wo me number wetime atext me na fe yatime ama shout out Facebook ene ho sensem ane bia to be me akurato aso yo obe frɛ me no anajo se ade chi a memboaboa me hu mo kwai yo me boaboa me hu sisan na o kyerem so amamre bi wo ho a ombe kyerɛ me ama aye mitimi ye sa amamre ne wi a ebe boa me na mbisa nso se enya ade a mesa sika de na me se me piska na ma san ko se sika se me de ko piska de emboa me na o kyerem so we de enye din de ebe hia ne se meye me papers document no me ye no a asan na mbisa nse document no se ne bo anya din na oso ne bo anya din na me so yo mate ade chi saada na hwi ne me hu de me wo ho na wo frɛ me se na ndra nyumre me na aka asem wo ante me nka afa me che so sabe no obosika din a kyerɛ wa na wanya mbosika bia o ma quotation bia o ma quotation bia na o chem se odi ade ma me ba aseme suru bi sa ade chi wo se nka me frɛ nam so me nya sika ne ntino entina me mfro no na o chem so enya ade a ne boy din nti me ye ready dia obe kyerɛ me ade kro a meto a be boa me na meto eno a asa hwe hia me bio na me su yo saada ne temperature screen ne me hu na me ko hu me boss me ko so ya nya hwe ba me ko hu me boss o me hia sika bia de asende fie na wa yi 400 cedis ama me metio ntina me san friend so boss we na
o kan say meye no eye den ni den no si menye ready men pen no nkyere me de meto obelisi ama wo obelisi ama na na phone wo de message enyi metima de agi message pepepe ba wa se mentro okay na me su yo mate mentro na me kire nso ma pepe na wie na o se mentro mento candle white one mienu red one mienu bisi kokko miensa ene napi white one ene so baako de ba de white one handkerchief okay and I said me that fufu bia white one bia na me su yo mate okay eti o candle ne bi nie abusua wo de wo behwe me wo ha wo behwe de na ka no wa me hwe wa uba Facebook insha 104.5 ana TV ni so a candle kokoro no a ye ka ho ase ne bi ni we na to ya na say we de producer ne de kire yen wo de na to ne bi ni mpatwan okay wo to we ne bi mpatwan okay eti bra Facebook insha 104.5 initiation no na asha ase no eti wasa to hanki we so mpatwan wo to ba ko pese na to bondo white ba ko pese ye yima e wo storm mpatwan okay ana besin nso nie bese miensa enti ya papam nti won sanie we ye wonsam ampa o mahu sa wonsam nie okay ana de bi no se to kan o en sa candle miensa ko miensa white miensa white nappy ba ko anyway ene bese miensa no enu kwa na wo semento okay nti wato na mato ti meto ya na joni na me friend so eduru enwumre na me friend so boss mato na wo kire me se we na me kototo ya nyina afirisen na me tun so ayeti se ETCDB sa na o se o ene de wo ho ne mintie na nyema no so amanya ato no mama wode ma kan nti no ma enforce nya de aka na ebe ha me ototo we ne age full name na waji me full name awie na o kire me se sia no oje o krada kan ho da de wo oje me krada kan okay ba nya minim na na kura nya me krada utwa ntro kire no nti no saada no nyimbe dure na me kire nso nyama na ya ready nti no na o se ba sana magina ya saade no me 400 cedis na me 400 cedis no me di 200 betu form na magina so na me di 200 atu miti so na me so candle no atutu ho me so candle no tutu ho na me yankasa makoto mfimfim oba so candle na sisi ho asisi round na me yankasa makoto akoto mfimfim wo mfimfim me koto na me de handkerchief na atu minim na me de besi no so aguso timi de besi no tu so a de me pɛ no men kangu so ono no ka se obegu anafare ana obekoto o se men koto ye ka se koto a wote ase sore koto ase na mehwe koto fom okay obekoto sei okay ana me koto ye timi koto ye na o kire me sei men kekan de me pɛ bia nti me kan wi a de aka no ne yenye na me so yo no ka se kan na ba bia be hye do no be ne den mpacho candle no wase media megusu kan nyina na candle na ehye nti se hye nsa na wasore nsa na masore na wi na na nkokom nya oya squat pa na o ma utwa no ade na ya kwa se mi pesikanti we person try isile go na maye na mi see afi me ye ko wie na wa kire mi so se me makande me pa wie a aka ade a obeka bia men kandi niti na me see oho na wa kire me say e wo se me ye recording me pa phone na me ye recording that time na me kita techno pop 7 bi na me sa this techno no na me de ye recording ti me ye recording ni na wa kire me say di obeka bia men kan repeat na me see you na wa start ye say me Musa na me say me Musa from today going na me say from today amoka brofo nko a brofo nko na mo ani di ye nyina ye brofo di ni nyina ye brofo me wo mo call record ni nyina me no mo aye ni me wo bi wo me su bi wo ha me bo mpacho me dey ase ti me kekan ye edi ni ti na wa say me Musa na me say me Musa nti kan saa ni nti from today going na me say from today going I'm part of Lucifer na me say I'm part of Lucifer from today going I give myself to Lucifer na me say I give myself to Lucifer nti me koto ho
dia aka no ono ankasa na ebeye nti manya aka dia meka nti mekuto ho committee awie manya committee awie nti mekuto ho saa na candle na sa ani a wo che na wo kire me say o ma che na me wonso ano nti no onkofo no mo ayi ni bi ni woda wo behwe wo ha ya me ntwe ni okay abusua bra Facebook insha 104.5 ba bia bema na kopie ne ho hu pa nipa kwanti kwankura nyina wo ho hwe anya san kitwe o ena omo symbol no one eye see all aha symbol na bo na se kire no one eye see all ai etiane o se ni ba ko so hu ba bia eni eti nyonkofo ni wallahi talai bra Facebook insha 104.5 bema na wakwachiri papa nyame na age no na wo kwa asore mpacho sisia paade mentimi nko asore na wonya nkwadwane Lucifer na wo asore minya nkwadwane mo ni de me yakremu ni me maame yakremu me papa yakremu to munim se woni briska omunim se me papa ni me maame de omunim se me ni briska okay ni klare omo kire me ade bia se maame mfa ni brentu sika so kakra amenya ama omo no ebesu omo okay maanya bia ama omo so a omo akoso edi se wodo ho ama Lucifer wie de na kai biem esia no me de me ho ama Lucifer wie no me no omo me wo ho a me da ase me sunsun dae bi metime sun dae na mi ankasa me wo suro me wo suro what the car have ho ma dani plane mi ankasa me ko dabi nipa ntimi na ne plane nipa da ne bofo like one taban ti se aboa uhu ti se aboa metime furu ti se aboa ewo suro na wada me da so me sori a me ntiasie ba nipa nso anya ka kire me se bibia na ama me mbo obi amane na me bo obi amane a ebe ha me secret ade manya start ni de ma start na me so yo mate from saada no asema meka no ade chimbia ya be frɛ me se Lucifer se me fa 400 mbla 600 mbla into what you 400 do saying 400 be dudu aburten na wo card nso mai na me card nyemba membership card mai that time na membership card nyemba enu range nso mai 400 ni kan kura no omo di kan ka kire me se 1500 nti enu no utuai enu dia mo register se ne be members be hu se me so me kan me bo obusia wo bi ho ende kura ni pa utuai ofra me kura mi ntimi mpiki ko so ko peska ba be yi nahi okay 1500 ko me send is 1500 no ni 3 days chi no mo asan frɛ me se an se sia no nanka ma wie bibia ba Lucifer grandmaster say opeso no me nkasa sata na me nya sia grandmaster no so na me si yo ende o ma me ne grandmaster nkasa me ne grandmaster kasa ya se ma obeka chem se me force sisi na me nko me ba ye beba ho ma yanko ba bia ma oskwate ye no tena okuto ho no ho no wanwi ede na course after candle na ehwie ye no candle na ehwie no na e kirem se me mfa na pi white no ene besi no mfa nko fie okay na me mfa nko to dem nti ba baby am de betu no ma me nkola ne hu ana wo ba hu na me yire hu secret mi nko a na me si yo mate nti me de kofie na me de kopa baby na me de share ututu form na so de shada ka bia share roba mo na me chichiri na me de share baby wo dem sata me nyina de na me gusu wo bi ho okay nti me de ko share dem wie no na ya nyumri na o frɛ me se me dia ba fie na me san me dia ba fie na o se ansa na me da no mfo na me pay 100 cedis na me send na me chense ahaya kurase mintimi nya sika ansen no ba ate ne kurase me nya sika kura mintimi nsen no nsuo ja tegi se me twa nsuo asabre nya na wo ba bia wo ye fish no nsuo ja ton na nya metena kumase nya metena kumase e kanti na odwane abɛhye ha na kanti na ma adwane aba kumase ene ese TV so mbe hu se wa bɛhye ha o asem no nti nsira so ye radio ya ekwachiri mutie pa ohwa enu a na mo so mutie me de nsira free ekurasi ton na de ba ha nti me no mo ye bibia wie no 100 cedi na mchense ana adwo ne de
minti mi sene no ba ade echi a me kokroma na me ma obi akokroma akosene ade echi na me ko hu me master so unfortunately no master no person pa oh no pe master nya minim na na kure no musa de odis kan koye oh no na ko tantro ne se wo se me ye ejuma ma ni nije ti de me hia bia me nka kire no mitini sukura na masware ya friend free mind okay owo ho ende me no kasa no kura okay otimi frɛ me ka kire me se ma me nsoro eka no na me mbla aka onu nko ade ba onu onim se ma didi ka kura wa nje different okay me de ne ba techno pop 7 kura woto ya de chi me de aton be si ende ai safo ne ne ma me free kura si kura e be sha ha me ton ye ya me enko ho sisi ansa eti o sandis kan na yede me send 100 cedis inde ade chain na me pay bi na me send the whole day satan what the care tua sika ben na manya tua 1005 ma dikan to tua 400 na ma san tua 1009 enu kura chire otimi frɛ me say Lucifer say ombe bo mpaye enu kura de nchen 20 cedi ni 50 cedi no enu ya nchen na obeka kire me say anadwo no da me send 100 no anadwo no o kire me say me sansuo nsi ho na me mpa nchene na me mfa ngu nsuo no nchene de ayo di na na say abo de no nti me mfa bo miensa mfa ntu nsuo no na me de tu nsuo no ma tama manfo ada wie anadwo 12 30 ko 1 no na me sole ndwale me dwale a me nkan se sisia no me ne Lucifer ana akoye baako na Lucifer ma me sika free and econo you be hia bia no so ba ya ma no na me so yu dina onim se sai ho no wo ton wo kra ma no se na me nim anadwo ni nyina no na me koye ba awo anadwo na me ko hokso ye kurasi ankasa deep anadwo na me koye na sia na se kwam ekwan na o kire me se sia no me ya wi a me kofie na me kofie a me nkoda mam no obi ankasa ade echi so mam no obi ankasa na me so yo mate ade echi me no obi aso nkasa o saada na me master kura o ye dan o pese me ne nkasa still a me manu kwan so opiska o che me sika ne nyina se me ne nkasa o che so ankasa obisa me se dan na wa ye me amadwa na me so nya hwe me bo me tin kwa me nkasa wa ya no mo ene na wo wi ata so pa so be sika na dwuma no o mo abe frɛ me ewia na no frɛ me se an minim na me se da bi mfo so pe 300 cedis ya na me anadwo de na wa ya wie na wa ya mumu no enu ye different mumu na dan na o kyerɛ me se me pe 300 cedis wo ya mumu no a sa dan de no me pe no bia wa ya mumu no be da ko seniska me pe 300 cedis sen se ne be ya na wo ko be da kasa wo seniska fa be ma mo kwan a ama meti makasa na se metro number no me ko dura na me dia mom na Lucifer me di o se me di 2 ho na sika ni nyina 2 ho so no kro nim se obesi na me yo mate ai ba sa no me di sika no e de koye oye me ko duru vendo ho money ura no ho e me nipa e o ba so kura me ko duru ho no oye comedy yesa wansere mansere osiampie ma ye me ni hwe krum ho ni nyina obi aka se ai asem we die 2 days ni o mo hu se me kasa na ye mumu o mu ntimi me ye bibia so pepepe o mu nti ase me ye bibia so pepepe o mu nti ase we share bra Facebook in Shawa 04.5 na betie na sua nya safrim nti bagwa se na tutu won nti mo ba mo ni wura no o san frɛ obi se nipa ne mbla o nti ase saata me no me wo kurasi ho no no mu frɛ me togo ti hard man bi mu su frɛ me hard man so bodwuma na o se anyi o mu nko hwe hard man na me ma lie sisi na o frɛ mo kura
from Krachi to Abutuase nyina say ya say ado challenger me nyen I should do a Krachi nyina me edru ho nyina okay me nyen sia bi me si asese me do no say ya say ado yankoto a me nyen sia bi obetimi ni mado okura de sabi o se wo abetena ha che ntino ado na free mu be free mu me do left you me do left and right ni nyina me so say me and your friend am dexterous nti me ni nyina me do a nso su dia onti me okay eti loko asia me na me koyi oh okay ne one hard man ampa na send this kind sa se wo ka bomu a sika be say na akwakoduru mo senya me nim na na kura me se me ntwa ntro na me si me ka sika ni nyina kitekete ni nyina bomu a kamen na 7,000 something na ma we friend kire ne say ade no o se me tua kakra ebe boa me ba sisi a me nam 50 million 60 million me so me nya huhwe na o say oh me fie da ho twem me ka so da ho twem nti ma me nsuro na de ha me ne say anytime bi o mbe frem no me ni sika kura me hu kwan a ya o mo de me fa out me nya bosia de me kokko bosia me ni bi kura me kokko bosia unim wasem no yebeto aso nyame yad mo kina mate kwasi boafo ne obeto aso na ye bi ni sofo asante bebam sofo asante wo nhunumu wo sa ne manim pa eti ono kura betima kire sa ne man no ana omode ye ono a ne timi ma wadwene eye sharp kopesika ba me wa wo so ntimi nya sharp kopesika nto de ma yere me boa ba utimi nya sika koma Lucifer akomo and then kura me no omo be wuram and the kura frame is asisi a ye kura ne pese frɛ wo mo na voice na wa ha ni nyina no ye be reserve dia makwasi na mo ba be ye ho adwuma okina producer da Roma obehwe no mato aso kwaku abedwafo mmremo na fe ye hwɛ eti sese de usika akodim doso misika akodim doso ena niema so hunhuna tetia niema no so hunhuna me nti ugiri se bibia betena mu na bibia betena mu sana ugiri se bibi abetena mu bibia betena mu okay bibia betena mu ho na mbasha se afichina god ze bisu say omo say ne kasi ho twɛn no bifie si ho twɛn omo say si hen sesi omo ma abro be so omo asɛnde ama me omo asɛme ma if you pictures him ya kwasara o ma send ya to ne live so ya ofia kwa kwatin mu mpatwa am se fi si hin fa ene me ka ewo hin ewo o me se ewo nkran na nkran na pese okotin o se nkran fa ba o mu nya nkyere me o me se me ba nkran bebia me pa bia no o ho no mbanya dan na ama me ba ka ne de esi ho na onim kaka ana ma fa driver ma na so much them say sika ne de say sika ba car de otoka o sika na otoka o hu twi aka driving okay eti o form sunie na me ntumi nkan ni nyina mani swem tutum kakra me ntumi nkan ni nyina it was application form interested candidate hu kakra okay kan yanko we say we invite you to the noble role of the great Illuminati, where charisma and elites are championed with achieved goals and objectives for its members. In creating this online destination, we seek to bring you order to your word, embattled with chaos and luck, promises to turn you around, to make you famous and rich by expelling hardship of the receiver against the privileged society. Each step forward brings you closer to joy abundance. Full name Musa Abdullahi. Okay. Ana ya 1992. Sata na me do day. 92 na me do ajiska me tiko konwe so nyina. Unyine opesika jame. Akora di sika o se peri ya mo ba me peri ya sika o se akora pejuma ba de pa ya do ko so ham pa ne ahana ma betina no kura me to bubu ya 110 million and then them no kasa no kura de bia o mo tuka o 45 million na me ton no apia ya se bi ya kanu ndru 3 months ni tekrema me kan ya 1 month ne something tekrema keke ano dekta mama maton asesa life
obi ketrema sama ɛyɛ ne ɛka ho asɛm no yesei me ke na yɛka na wo ba wo sesere na ti apia apia bese busa say format yɛ di nipa fam wɛse therefore bese busa okay na social media yi ebe boa yɛn anase be ku yɛn adara na me ka sata ne wɔ danketo anum kwasi ne akihwa kwasi ka jam so aboa yɛn ama yɛn ne abie hwɛ broni na ɔyɛ apono sɛ broni tisu di obi atem da dabida meta follow my bi ɔyɛ ma motivations ɛyɛ yesei na ɔkyerɛkyerɛ ne ma bi ba ko bi channel ne bi so ɔsɛ sɛ ɔyare atwa watade kɔto ha sɛ ohu kyerɛ wa hye watade sɛ bibi ha wa yɛ watade dada nyɛ amuro yo dada wa yi so no ɔso kyerɛkyerɛ mi hu sɛ broni a ɔmo hɔ de ɛyɛ apono na kwala a ogina JSS anase bi ogina friends college hɔ no wɔ stress ne so di ɛhɔ ma mpanyina na minister anase ne landlord bi atem so yeah so ɛtia no ma yɛ nim the fundamental ne the genesis of that apple yɛ nim hu ba yɛ ni yɛ ne di atem de fans important am obi tin kwɔhyɛ ne dem de bu nipa one day I will tell my story hwɛ abɛnti asma wo kan social media and onya nanfo no mo ka kyɛ ne sɛ wotwo bi oka bi ekodo ɛyɛ eposo dia usikasɛm nyɛ nti be mo nya bi so hwɛ sika watua bokora kyɛn ayi no kodo no kora abo anka ne bokora sika sika nke timi tokodo kora sɛ ko wati so to sakura nka me ana yɛ saka yɛ ka me ka kyerɛ obi a mewu yɛ ha me pa ne sisi a me kan a bobo ya no kura nka wa me tena sɛ hwe a kama tokodo ɔbɛyɛ miɛnsa arabaka ma tena afe djuma saa afe no magya kudo ne djuma kɔ ba bi foforo makɔtena afe wɔ obi hɔ ɛno so ne nyina condemn epacho wakasa no omudi sade yi o edi sai no omudi di wachi sai ai ka omba frame omunya frame a omu frame nko ade mi mpɛ kora omutimi frame na madum me fon me wɔ hɔ a mesan so phone na makɔpɛ sika besende omu okay utie me na omudi sade yi o edi sai eko 2 years ni last year March it was 24 and 5th March last year 2024 now so sika bia be bia no send mo mo nko what be fan to bibia from last year and sika me na wo se de be ma no starting nyina o kwa phone ni mpatwan we mu a o musi misika e wo bank no no nti wo koyia na nti aya me mo be bank account debi na ida na usika wo bank a wonim debi o se omo ho e wo mo bank ti afina ti wo forms no mo fill thank you me forms no mo fill no nti membra na me sika da ade we nya counter so no mo ye nyo obi kan na obi dem fidelity for bank eno o counter no ahye da atwa we fidelity for forms sika no nti o boaboa no o bobone o chichire aboaboa no nti menye ready we slip bank home like when bank ya yes sika na o matwa da dia send o say enu kura de o ma send me dada enche ase ende kura no ma send me we enti we dey so eje o ba beji sika we nyina o ka ni sa no mo ka me ka ni de o mo to si ho a me ba be fa no sa na hanye stadium bi achi na ka David garage me bi sa ne se ka no sisia no esi wan fie no so esi temple na temple de ele we a high abonti na so temple no de nti a ka ho ne se omo de ka na ko fitting shop se na ebe ya mbe ye ne ya ma me ba we ya ka e free aburuchiri abanti no ni nyama ni nyina ya aburuchiri style ana mi meti ho no mu hu se mi nim driving no we ya de ka ne mami a afina mebre nti omu mpese mebre nti no de ombe ye na han se omu de be ma fita ne ohwe mu yi amame na temple no mtwa picture ne kyerɛw temple no de wan twa picture abusu abra Facebook insha 104.5 ka no omode ma bra no ɛda so sika no nso so omode ko guba ngama no ezugu so sika se so boyo so poto bebebe enya sam ketwa bra Facebook insha 104.5 ɛse kyerɛ be sɔre so nene sɛ de tiri abema etiefo abam kakra me de asebɛ adeɛ mayi din ya ma chin sɛ abranchi sesi wo de sɛ koto sama aduani mu a mo afrɛ wayɛ confident o ma sa afro sisi
O kasa ntia. Me kasa mo afrem. Na hostel mu di, what hostel mu say eno mo kasa. Hostel mu di ba kuno. Where is Lucifer? NS. The ministry and your friend NS Mpachamudi. Abusua braba hwe bra na car no o mama na car mo chian so hu car ne da. E be say from na ono mo kasa ba ne kum ye. See omo for so send 400 cedis. Mbra na omo continue. Friend, ono mo kasa menya ho se Ode yon se ode ono mo na kasa no ma kasa. Na mo so ba baby. Ode kasa. Kasa no boko. ma kasa na na yepe. Wa ono mo ni nkomo. No ana ye hwe. Hwe se bitimi a connect here. Okay. Shiraya fan. Hello. In Shiraya fan. Hello. Hello. Yeah, good evening, sir. Who's that? Yes, sir. Hello. Yes, sir. Good. Hello. Yes, sir. Hello. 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 Designers. In Shiraya fan. Hello. Hello. Miss Ines. Hello. Yes. Well, I'm not getting your voice. I'm not hearing your voice. Now you are hearing my voice. Hello. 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 In Shiraya fan. Ode jai sen kwa ode. Abrantie. Now when number the two speaker ni. So the two speaker. Now they are turning microphones when they kasa obete. Ko kasa ba. E be ba bonten so speaker o. Abrantie. The person be catch there when say nyame age what? Nyame age wo. Sorry, the person. Ode jai. Ochina. Say o frɛ bebre a na ni beba ne ho so. Aha, nti nyambo ochina mbeto so. Apia. Eju so no mpanifo bu bebi. O se de bia Akwasi abaka getia. So Hello. Good evening. Hello. Hello. Yes, sir. Hello. What have you been before that you are not speaking Africa? I was busy. You was busy. Hello. You say? You was busy. That's why you are not speaking as my call. Yes, sir. So what did I do? What did I do before you hang up the call? You say I should send the 400 cedis so that you continue my process. You know what I told you? Yes, sir. And you said that you have it, so you will do it and call me. Yes. Up to now, I did not hear from you. What is going on? Nothing, sir. I'll go and do it. So did you call Mr. Ness? I'm calling him, but I don't know why he's not picking my call. When did you call him? You called him right now before you called me or what? I called him right now. He no pick.
That's why I called you. I want to confirm before send the money. Okay. So Call him back again, okay? I should call Mr. Ernest back. Yeah, call him right now. If he's not pick up, then he'll get back to me. I know what I will do. Okay, I'll call him. Oh yeah. I'm the command the next. Katino. Mr. Ernest, Obafa. Hey. Hello. Yes, sir. The network problem. I was calling you to confirm before send the money. Yeah, so I'm not getting your voice. The network. Okay. So you say I should send the money on this your light up, eh? Yeah. Okay, no problem. I will send it when I'm ready. Okay. You just send it and call me so I can over. Okay, when I send it, I'll call you. Okay. Thank you. Okay. Oh yeah! Come on! Isra 104.5 FM. Oh yeah! In Shirai FM 104.5. And we are done. Akasima no enkrom na yeba besore so na mom ye hyetie fo bo se story no ye nwi ne. You see, asem na Mr. Ernest na frɛ no. So the asem bia be die nim, wo na frɛ no. Okay, so then she has. No, baby. Wonasa ansana no sabre nana awuku da nchembo atena se na chese akwa efia da de onim se de ni bechirim na yakwa akopie mu ewo Dawood asoye Dawood Herbal Hospital. Dr. Dawood ana akofa Dawood 360 capsules edi aba na wasa akofa Dawood ointment edi aba na sen radio se ye ka se wo be ma na wunyusu bi dade ne wo boa wo ano keke pa obo ojowanum opua bema pa so anya Dawood 360 capsules no anum yinu no anya Dawood ointment no ate kakra e de atua e friend kadwom awurade otui bo se ka bo te bude na basa ne pa bo sisim na bema no po sim mi hu bi da na mse na na we de say Dr. Dawood obam yakunku amanfo ma o ana amanfo no niema omu ansa amanfo bi wie pa so betima power emfa oboye emfa akasi de tiane say aduro no obi kura timi frɛ Dr. Dawood no aka kyɛ ne sɛ doc aduro no ankasa na em sɛ wa unim ne esa unim ne yeye na ye discover niema foforo bi afiri mu a ye de edi dwuma wɔn sɛ ɔno no ne mema asɛm wɔ fam na bɛɛma no so da sisie num enti aduro no so no Food and Drugs Authority for AG2 mo ofisi edidi esisie ho adwuma enti sɛ wokɔtɔ Dawood ointment na ne 360 capsules ni bi no nom na wo de ointment twitwi na sisie na obɛɛma ne damu no sɛ eye sisie no adwuma ni wie a afa bɛɛma ne benya ahoɔden ade ne ho mo enti ofi sɛ aduro no ɛsɛn ɛpawa bɛɛma okay but ebo pa ebo pa se na no gidi bra ba what kosi masa jete ye ebo pa se ye haye mu na ebo pa na empo no wo de ode no kra to nkyɛn bi a wanya match bi na wo to ointment ni bi na wo de o tika kra de tia me say and na me kan yo wo se heat na board dead me say send power bi me see me hwad me say na ese ne ma de ese bia be kan ho ese akoyi ese na bia bobogu ba bi o ana enye hye
ɛbɔ de na adeɛ ayerɛ nkyɛn na wowie na de nsuo yunu gu ho a asɛ deɛ wɔhyɛ fridge mu nti yɛka kyerɛ bɛrima no sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ bɛrima mu a Dawood 360 capsules Dawood ointment ɛyɛ aduru a amansa nyinaa gye atom obiaa nim bɛrima bi a waso ahwɛ pɛn biaa nim sɛdeɛ teɛ aduro baako pɛ a wobɛfie ha se a sɛbi yɛmbie phone lines koraa na amanfoɔ frɛ aduro baako pɛ a sɛbi yɛnka sɛ obi ni adanseɛ na ɛso na amanfoɔ ɛfrɛ di adanseɛ ɛnyɛ sɛ yɛka ɔmo kasabo ahyɛ na mmom no ɛyɛ a na mmerɛ no nti nanso so amanfoɔ experience ɔmo anya wɔ aduro no dɔɔso bebree kwa aduro sɛbi obi sɛ meme de asam akokɔ ani obi sɛ makokɔ nan obi sɛ ne kraman sometimes obi timi frɛ koraa ɔka asɛm na wodwe ho a wonte ahyɛ sɛ yɛ Dawood ointment ɔsɛ sɛ doctor wonim aduro no sɛbi na hoɔden bi a ɛwɔ nanso ɛnam sɛ Dr. Dawood deɛ wɔnim nubra ne hahama ɔkeka bɔ mu de yɛ nti no ɔka ɛnyɛ no nwanwa bebree but me no deɛ ɛa na menim sɛ aduro no yɛma nipa eti sɛ obi kɔ da extent no sɛ mede asa kraman bi mede asa na ɛnwanwa paa ɛyɛ na ɛnwanwa paa wakokɔ na abu na wate bi afa so na wate afa so akyekyere na di nansa bɛsane na akokɔ no ho ɔtɔ no efia na ɔka no obi si de ayɛ na akokɔ ani de sɛtaa na efrɛ no de wɔte bi fa na akokɔ ani a adeɛ kyi akokɔ na nam ne bɛɛ bi hwɛ ojo wa bɛka sɛ nyɛ no korɛ but ɔno na ɔka na asɛm ɔho yɛ deɛ fa ani hu but ɔno na danseɛ for somebody so ɔbɛfrɛ radio station na waka sɛ bibi sei na asie deɛ na ɛnwanwa mesrɛ mo aduro na yɛka ho asɛm no Dawood ointment ɛne Dawood 360 capsules ɛyɛ aduro papa a wonya bi ɛbɛboa wɔn nti mɛsrɛw bɔ mmɔden sɛ obɛtumi akɔakɔpɛ bie Dawood ointment Dawood 360 capsules Dawood ointment Dawood 360 capsules mesrɛ wonya bi wɔ fie a ɛbɛboa wo nansɛ yɛkɔ sampa na nokura ni yɛkɔdu ɛhwɛ sɛ ne nipa ɛde ahokeka ne anigye hyɛ ɛfɛw so na mani gye bebree kwa na ɔmo ankasa hyɛ aseɛ ɛdi ho adanseɛ yɛtɔ radio stations ahodoɔ bi a wɔbɔ no ne mpɔtam na people call amanfoɔ frɛ no ɔmo ka na Dr. Dawood adɛn na wɔn sɛ deɛ mo ma but anigye sɛm ne sɛ wɔn wɔ sampa mo wɔbɔ no ne mpɔtam no ɛyɛ ɔmo bɛ kuma ase ɛbɛfa bi ɛde kɔ emiri bi atwa mu no ne ɛde to ɔmo wɔ hɔ bananse ada agye nti wɔn bɛfa bi wɔ kuma ase ɛde kɔ ama ɔmo mo Côte d'Ivoire ni adeɛ nyinaa timi trashare ba sempa abetu bi wɔ hɔ nso de kɔkɔtɔn it tells you aduro na ho den oba kentampa wɔn so no soro oba wenchi a wɔn so no soro oba tachiman a wɔn so aduro soro oba sunyane a wɔn so aduro soro abusua nya bibia o Dr. Nyabotre ɛyɛ research ankasa ana wɔkeka saa nubra ne hahama ne nkohini nyinaa de bobo mo de yɛ saa do papa yi de ba abɔnten enti Dawood ointment and Dawood 360 capsules no atani atasa do we ɛyɛ adwuma bom sɛ wonya bi a wobom sɛ ampa wanum adu papa mesrɛ capsules no kɔ ne koto bi nom usisi no se dwa wo sɛn ɛhyehyew emu ya wo sei wobɛka deɛ wobɛka bia mesrɛ wo de sɛ nyesi ye wo bia no wonya Dawood 360 capsules Dawood 360 capsules aduro adeɛ ba ko a empɛ ɛne sɛ wobɛtɔ na wo mfa nyi dwuma mesrɛ wa abɔmɔden me maame asanto a menim sɛ anwumere wo de nhyira de wotie pa menim sɛ anwumere wotie me mesrɛ wa abɔmɔden na ointment ne pɛ wo bi no mfa ntwitwiw ahoɔden bɛba madam baako saa ɔsɛ ma Alice ɔsɛ awuku mesɛ maame me amefa metwitwiw da koro oh yeah wow me ana me ko twitwi de wɔsua ka hono no ya na me ko bi se ma me fa ne sa wo ba ne me emfare me mfa twisi a me ne na ba abusua prokopɛ o silicon ha ya me de ko twitwi na o se wuku wo be ya ma me de mitimi da yo na me se aha saa na aduro ne te wonya obi ma ne de twitwi waposo ye e de bi twitwi wo naase na oposo no ho wo di kakra fa a wo be bo hana se tokro bi da na do na onsa no kokomoti no e de atwa na bo ma mitimi nante ye no ana ne nan wo wanya stroke no me de twi ne naase ana ne nan soa ne ntem no wo di bi fa ho ana do nsa e twi ne nan soa no kakra de twi a na de aba ha nye izo Dr. Dawood abo asamonto ajai iti wodi twitwi saa first na the nine on ka afi wo ma mi say o na obo ne kakra se nam se kai ebefa afi wo pagya ni siwa otumi de tietia ho ana ne nan no so say unya stroke e hono yi ba ko be ye dududu ha omo mu ye stroke e hu wa bro wako chale
ne mu bɛyɛ du prɛko pɛ a wodwe ho a wonte ase obi a wanya stroke bi adodo no anim ne nan no so abɛho no prɛko pɛ enti wotwi adi sɛ wode twi kɔ fam yɛntwi mfa ma soro yɛtwi de kɔ fam na twi de kɔ fam na wode bi twi ne nan no ho na wode twi kɔ fam saa bo sɛ ne nan no ahono no ɔnante so nkakrakra ahoɔden bɛba mesi ebe shock o ebe surprise o ahoɔden bɛba bɔ mmɔden ɛyɛ Dawood ointment ɛne 360 capsules ɛyɛ adwuma sɛ anke metena sɛ bia henham ɛni ho adanseɛ yɛka ne si a na amanfoɔ ɛfrɛ efisɛ wɔn ayusu bi no mu nim ne ɔmo ka. How come say a whole host betena se na whole host program na amanfoɔ frɛfa ne phone so enti sɛ bisanka aduro ne mmoa anka nsɛm ɔmo bɛka akyerɛ ɔnya de ketwa Mesra no more frequency boafo me pesa me di adanse ni bi me pesa me di adanse ni bi Mr. Dr. Dawood number ni 0244 88 64 37 0244 88 64 37 me pa chao but more than so be drone baby abeko bia over the counter shops ahodo herbal shops ahodo wo Ghana ha ofa baby a so me pe Dawood 360 capsules and Dawood ointment okwa so eno de short kakra o na do we so ye papa me pa chew wo na wo kura purchasing power ne sika no insist say eno na me pe mentimi nsesa na bia eno na wo pe na pe Dawood ointment and 360 capsules ni bi na wo di ba fi a ononom na wo di twitwi ononom na wo di twitwi me pa cha anopa no ubeyi capsules ni mienu no anom now the ointment ni bi so atwitwi awia anwumere saa mesra wo se bia wo kodwom ni ade a anopa no de obetumi afa capsules no mienu na anwumere no oba obefa mienu na ma yemfa ointment no se antwitwiw kama ubonso obeda pa obi obetumi de atwitwiw ye twitwi de kofom sisi oto ase no odi twi wo wachi bramu no odi bi fa no odi atwi ontim fa ntwi ankasa na emo mesra wo se nka wo ya eya da wo bed so eya Akwasi eya pa sa wo da wo bed so wi a wo hwe abeda sisi a because me call ma Shadrack de bitwi me pa Akwasi me so de fi abafe na eya me ya se why homodwo awurade ni akopon na me feel say ka efie na nka Shadrack de ye me ohu o twimiye pa mesra bomaden a na so po obi no mfa twitwi ye wa wo di twitwi ho a eya na enye ye te sese bi o da ho no obi di twitwi no mesra aduro ne ye adwuma wo to ase o nantu wo chiri bramo omfe no de bi twitwi di maw wa bati no de bi twitwi ho no massage o kon no e de maw o kon na staff ni nyina enyama be ya kama amoade wo ho mesra wo bomodian ne kopa bi ye kan se bi o ye metna mesi trodo nkyere toa anase ye medada wo se koto ade we mienu we e be cost be 50 Ghana ama nko se 50 Ghana ne kwa ene wada age a wo de be nante de akọ nemo ye pese ohunu se Dawood 360 capsules and Dawood ointment no ebo adwuma pa a wunya bi ebeboa wo number no misisu bi 0244 88 64 37 0244 88 64 37 me ba ko opoa no o se wuku sisi ade me ankasa madane me ho herbal se wa ha sei enam Dawood adawromanti sisi ame makoto ointment ni bi ana me di twitwi amanfo saa ana me directing crofo miss mama nyame hira papa pass of mama nyame nyo kese pa sabi nyo bia na betimi ayi bibise no asan aka ho asem mesrew bomode ne kopa bi ne fa twitwi me mama ba ko ewa mokom ye fi ha na ofre ye se ukupa bi breme ana me a me de command ewo ho na mama afra mi di ho adanse ne mani agisei amokom wona babi a kane na men's gold bank no achipe wana maame a mekan owo mesrewa ye tumra ne a kiresire firi se ye nim ne aye ka unya bi ebeboa kaka wure entwide masika na mitie ana ho ahwan krodo so aporontwom ni nyina fapem na situo ba ko pe eye Dawood ointment and 360 capsules unya bi ebeboa ye papa na mama ni sa de we nso ho adanse nterew eduama yaresa na ye ka no Dr. Dawood no eduamu ho na ofrie
sɛ wikwa bretum otu ne ɛwo no enti kwae mu de wanimu pa na nyankopɔn adom hahama ne nibra de ama Dr. Dawood da soronko ɛwɔ bibidro ye mu ne sɛ wɔno a na kɔpɛ nubra ne hahama ne de ba fie bɛsa yadeɛ na ni jesem ne sɛ wonimbra yɛte no wonimbra yɛde sa yadeɛ no wonimbra yɛde ka nipadua no ɛno na ɛboa ma Dr. Dawood ɛda soronko mesrɛw sɛ yadeɛ bi na wo susu sɛ ayɛ kwanko wɔ so a sɛ bi nya kwanko ɛma Dr. Dawood ɛnya kwanko ɛma nyankopɔn na wɔde aduro no dum Dr. Dawood no bɔ mmɔden sɛ ɔde w'ani bɛkyerɛ Dawood Herbal Hospital ɛwɔ adwo so krapa Old Metro FM danuma Old Metro FM danuma wɔ kwan no hɔ pɛɛ hwehwɛdan bi na wɔ kwan no ho no kanea hɔ na Metro FM wɔ mesrɛw wo de ka kyerɛ ɔhyɛnkani bu afɔ ne sɛ wobɛsi ɛwɔ krapa sɛ wofi Kumasi na ɛkɔ a wosimesi wɔ krapa Metro FM hɔ na anaasɛ Gwao filling station Ghana Oil Gwao filling station hɔ na nesi wɔ hɔ na wobɛhu sɛ ampa nneɛma ɛkɔ yie mesrɛw sɛ wopɛ nso so a wofi nkran na ɛba a wotra adwo so kakra bi a na waka kyerɛ ɔhyɛnkani bu afoɔ ne sɛ wobɛsi ɛwɔ adwo so krapa hɔ na sɛ wotra adwo so kakra nti wobɛsi wɔ krapa baabi a Metro FM kane na ɔmo wɔ no ɛhɔ na wobɛsi mesrɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛtumi aba hɔ na w'anim ɛnwu ase da biara da ayaresa bɛyɛ wɔ deɛ ɛfiri sɛ papa no onyankopɔn adom na haban ɛne nubra ɛne gyesɛm ne sɛ wɔn mo a na ɔmo pɛ ba efie ha ya na ɔbɛhyɛ ɛbɔ sɛ sɛbi onkura bata no wɔde aba Kumasi asɛe no adeɛ baako ɔpɛ so wɔko wɔtu ho anamɔn ɛmɛ wiase afa na nyinaa Ghanafoɔ nyinaa asantema ehunu sɛ wɔn Dr. Dawood waba asetena ɛne wɔn mo ɛfrɛ mo boni ɛne krawa nyankopɔn adaworoma ɛne nipa mpempem na afa afuro nipa mpempem na enya ba ɛnam Dr. Dawood Herbal Hospital nti mesrawo mintimi ntena fidie kɛseɛ wei so nkasɛ wɔ obi biara bɛba Dawood Herbal Hospital bia ho bɛtɔ mekasa amadi ntorɔ ɛsono bia ne immunity immune system na so sɛ na obi ade esitie anna ɛsono ba bi obi kɔ obi ɛbɛgye wɔ nanso so metimi aka sɛ 95 to 98% of amanfo ɛba hɔ no wɔ munya ayaresa mesrɛ tu anamɔ ne bra na nso bra bɛgye ayaresa enti sɛ yɛ banko ade a wɔsɛ mekɔ Dawood Herbal Hospital ɛyɛ ba na wo pa Dawood Herbal Hospital yadeɛ bi te sɛ syphilis ɛne na sɛ bi ɛyɛ nam yare a ɛha wɔ ne ko edin papaapa ebetimi asiwaso esi a wode ho kwan etimi masabia bi wɔ so a akra no ba wo nani afira etimi asabia ma wo konso yɛ stiff etimi ma te sɛ de wanya stroke ebetimi adwodwo wo fa ɛna nya stroke ɛ syphilis na house a me se me wura mfi da biara da ewiase mu nsɛm so anna sa abrɛ na spiritus abafie ha sei maami bi baaya wɔso ofi Côte d'Ivoire na yadeɛ bi yato na duro nneɛma bebree bi na ɔbɛka yɛ na da na ɛbena da mekai pa ama ɔbɛtena yɛ kasa yɛ nneɛma bebree ewie yɛ ana spiritus hwehwɛ mu ma na ɔhwehwɛ yɛ a sɛ na syphilis ha sɛ timi ma nipa yɛ hagya pa o ɛbɛbɔ wo dam mesrɛw yadeɛ syphilis ehu kɛseɛ pa wobɛka sɛ obi ato aduro brane anya wo test ne bi ne ehunu sɛ ɛyɛ syphilis ne bi na aka wa yɛsi saa edu saa syphilitic tunutus ne deɛ a na ɛsɛ sisi wa so kora ɛna wo ho waso ayɛ hu yɛsɛ obi kasa ade sɛ deɛ nsuo woro so na sisi wa so kora syphilis o deɛ timi yɛ no mesrɛw mepa wo kyɛw brane bɛyɛ test hwɛ ɛnam yadewa aka nyinaa yɛ tatia case ɛde ama Dr. Dawood sɛ deɛ ne how ɛyɛ gono ana wɔ so gonorrhea na anasa candidiasis na wɔ so ɛnam yadewa bɛn na wɔ so wɔ ba bɛsi abɛtumi de ne nsa hyɛ na himfie ne watia no ahwɛ obi ahwɛ na ɔde afa ne hwena no ahwɛ sɛ sɛbi ɛyi nka sister ade ne nka wo ɛnyɛ eblu ɛnyɛ o bra we ba ho no wokɔ wo me ba ho mo kɔ emema ne ba ho mo kɔ no me fa cha ya fan ne a odubusamu emema pina na e mo den so betumi aka cho sister sabia himfie enko ye ne ka din o because obabu a ne beda be wie be yu ba ma be firi na so be ho no na ba ma ho ya furu ban se konkontem kwan fita na de bi titatataru bebre enema wakɔte di asra oba ma no nya de ketwa obeye firi abo boss tita katoa na titatataru be ma ho niema koso be ma mesraw sister himfie ho nye siesie ho si wanyo obi obetimi aka kire wa ka de den ne ka den enti asem enokra bi ho ha ne de enokra bi ho ha mon obi ho ha ne de no 7 kanim obi nso ho no ne de
obu a onye soso ni mu ana no yesa wo pioto na pampa bi abekwa fa so etimi dwo be ma praku pese fon na dwo be ma no enka na be fa so na no hye sister ontimi nka ntere wan kasa wo otimi se nsuo ta gu nsuo gu yellowish color misra obomoden bra Dr. Dawood asuye bra na afi ma menkyira mo aduro ba ko na mempagya me mu wo ba bia wa himfie ho enka ba ho wo ba bia white adidi wo so ache na wo ko a enko ma aduro nie me pa chawo ko na ko pe jene die ya ye die na se die obenya bia o de blend the kama blend jene no kama na ko pe pad na wo de atum jene na wa blend no na wo de atum na wo de abo now they are da enya ya e bo ho de that said the Dawood ointment aye no na ade ba chi na obeyi no ubehu niam ebeyi afi wase akrasha yesi na ase ne bon se jene e kire se jene no na onyankopon nim de ye de ye ye di steam ye di sesi ahemfie ho na se okoso aya na yi sa kankani na afi owi a afi ho sa be ye hwam obuti se westeam ahemfie ho jene mo ho bio dabi emo jene dabi emo jene e ho be ye kama na ho be che misrawa eti jene eye aduma kase pa nti adura metimi di ama no Dawood ointment and Dawood 360 capsules so just me say mani omo fra me omudi hu adanse sa e no mani age e do papa fra e was 0244 88 64 37 0244 88 64 37 me da se papa de be share bi meba be kire sciatica nso anu aduro ti bomodin an tie yen abribi e beba bia nyame enye okese na ukura nchembo na yete ne nka na sabre de ewiase mu nsem ana ne braso ye de ebremu yi na ensem e de bana no de papa nura semu hu abante na obetena ase a sebe na ohwe no ho dressing bia nura wo de betena ha no beka se na abante a wakwa akoye no nso okopes kaduro wo so de na ni briska ne ma me kura nim se na ni briska nti okopes ka ne bi ama ya genisika ni amane sende no ya gena o kai sa case no na abantie no em said the brom de nisika na ma no aba mi hu ma hu mi say na ho ani o mi say abantie na no ba ha no na mi say da bia ne ka na ready ama no ya nya de ni fie na won kran na ma no ha na abantie bi nso aba abusia ne nsa ba ko eni ho no mo serious ekwaya fa so ma na nsa no eba ya yetwa ne nsa ba ko sei na kosem ye ne beche e wa fidie so enhwe ne 104.5 FM in Shirai FM and a boy ye chidom say producer na asema de brem na nyumre na no de papa abante na ye twa ne nsa no na sem no imu oya o enso makonim imu odin papa na ye fa seda emfa ema luxury deodorant spray wono ana e ka chew se ne ye mfa honam kankan emfa nante ye mfa honam kankan enko obi fie ye mfa sebe motom kankan ngura obi office wote wono ma we abrantia bomodian na siesie ohu bo life na mo body nim nyehwam luxury deodorant spray and body splash with the spray na the spray na wa ye would be a gugu unipadua no bonse bibia aye kama bi ehia was abanti nhwehwam luxury deodorant spray and body splash emma de ho ye wo bema de storm runward na legend emma de obsession instant crash ana mademoiselle monko binto na IBS kani ho a woto ba ko ande ye nyina etimi yusu no ye friend temptation bema fa oba fa bia etimi twibi
ebi wɔ food and drugs board wɔn aso ya ma wɔn akɔ approve ama yɛn nti de abegu mɔntene so sɛ ɛyɛ Ghana fo bɛtumi ato bi tu kɔ cosmetic shop biara no a ɛbu so anaasɛ wobɛfrɛ yɛ doctor anaasɛ panyin a ɔkɔfa saa Luxelite yi de baa yɛ kɔfa baa ɛwɔ 0240 15 2204 0240 15 2204 Kumasi wani Prudential Plaza ne din hwɛ ne mu Mrs. Anoche Plaza dan no ɛno amu a ana ɔwɔ utu kwan a SCC ama control yɛ fo SCC ama control yɛ de sɛ wɔn fo cars ehun amane nyinaa bɔbere nyinaa ne yɛ wɔn a wɔn fo fa cars biara no afo wɔte sɛ yɛte kaa biara ba ne wakɔfo bɛte kran ne akɔhwɛ mogu STC o TV na sɛ ni adrɔba fo de ahyɛ dam training wɔn ama wɔn tete kaa na wɔtwi kran de bɛra to ho ama no from Kumasi to Nkran to Kumasi Takra to Kumasi Nkran Takra de Kumasi ni nyina no wɔte ase nti wɔn ntwi kaa ne basabasa wontimi ntu kaa ne mfiri anonsia na ngoduru Nkran no nkron ɔmo nte wase da bga wakɔ Amerika STC yɛ monitor bibia na sɛ pɛsɛ wotu kwan a wobɛtimi from na yɛ take it e de ato hɔ e de ama mo yɛ group bi mo kɔ baabi mo pɛ kaa han a mo nkɔ ɛyɛ STC wɔn mo dan a wɔn mo si no ko hu dan pro to yes wɔn mo mini business sɛ yaba wɔn mo Kumasi asafo labor runabout no filling station a wɔn total no n'akyi ana obehu wɔn no ana so bɛfrɛ wɔn 0244 412 016 0244 412 016 na wone wɔn no atwetwe nkɔmɔ yɛnkɔ na yɛnkɔdi nkɔmɔ na abanteɛ na enra ɔba ha sei no enne bɛma na twa 360 e de akyerɛ mu enne de akata paa o ei odogu majoy na ho te sei mi adom na muso e de enne de ovem na ba fom ade esa ovem aba fom ade emba fom emba for me ese nura na okasa pa ate na eso ana usika na ba David sika ne ese nya mai ana wafa ho ne sa no okay na enura obo ye nkoma kama na nanso ye beto aso kakra na ya tia besi baabi ye fra o sei pacho ye fra mu Musa Abdul o free hina bai me free otireje ba sisi a metikote ha kote eva kote ha kote mpatwane ada de na de obetra kote na o free oti region me hwe tiefi ho o hwe tiefi mpatwane me hwe toilet na oti wona o ye den kote oti region na me do na o do so sujuma so ti say wa advance ho ana say o hwe wa ba fam na o do na o be hwe toilet no hwe emu de wa ba so na wa ba fam ma ba fam say your friend say so no ho no aye style ntina mawura kuruma ma be peti efigima na me ya kana me didi wo ho na akoye te se omo ha ma adwun no e je se una hwete afini so mpatwane e prapra so mpatwane obi ba no agye sika mpatwane ni se obi be ye ba ko e se toilet na duro se paper ni 80% na toilet room ni ase 1 cedi paper ade mu paper say graphic na obi so wo ho toilet room no open ti do toilet room no mo de je ni se 1 cedi 1 cedi mpatwane ana do paper no so e paper ni 80% ade different bend the paper ni graphic almost toilet room no soft simple toilet room no soft same paper no ade na obi so wo ho a wo se wo mpe toilet room no soft man to paper no de din ope de betwie mpatwane no bi so soft room no mpatwane nti watra ho no ma toilet na no for how many years metima can say last year June mu na me ba ha nti si wanya afi mpatwane o toilet no so mpatwane let's go toilet adwuma se me ba me 4 months na me dia top boya wa woji usika ni dia na etua o kabo so me etua me kabo so mba de we a mutua me no me ye adwuma no from 1st to 30th and on the 1st 2nd 3rd 4th me tona ya media wo beto market ya no chese ubeye adwuma na busumi e dia mama on the 1st 2nd 3rd 4th
na ma 4 days into 4 days no say unya ni papa ma say omuyam ye omuya pa kesi a obenya sika won say no de say ne duru time na wo da bompa ya say manfo yam ye omuyam mi am line no bompa rade ne ma aduane o be dibiam fo omuyam ana meboa say na odi editua oka mpachane tibusum be so no 4 days no nya kakra mpacha me nya kakra na me de hwe mu bisia okay adwuma bia ya adwuma eno anso sene kro no yankɔ yadim eno aboy your stories bi na ye nwie fa ya hyase kakra na fe ye metinsi baby mpacha mate ndra medru ya mebo mu amane se na me wo ti regin na me do me ye nsu sijuma na Facebook we na me ko se adanfo na me ne chat ya na obebi sam se de adwuma na me ye na me kire nso me ye nsuo sijuma me san do na o se mi ankasa media na me ye na me so obi kudo na me kita na me manage kakra na o se saade a ombe boa me ama kudo na omba be bofoforo ama me ama mankasa madan me persona like me kita mi ankasa me kudo ha me biom na me so yo ada na de kudo no ekofa udi fish na udi ye de fish. Okay, tilapia sa me de kon shu no so ba de manya no na me ne kodo no wura ache nti me koba sa de bia na obe kire me se obeboa me na kodo na me kitande obi dia de enti me mboa me te se media na me so yo mate na boa na obeboa me kwan ben so na o kire me se o mbeboa me ne sika ama maye kodo no bad ya o registration ameye ansana ombe boame na misiyo mate eno chire na obesan frɛ me se ma ye ready a no won chire me amemre wo ho na menye na misiyo ndi ma ye ready eno o chire me se me nkoto candle white one miensa ene red miensa bisi kokɔ miensa handkerchief white one baako candle white one miensa red miensa white miensa bisi kokɔ miensa ana handkerchief white okay etiefo am sɛ na mo anya kwan hwe bi no niema ye ma no kɔtɔ ye na ye di ni nyina go Facebook won mo no ntu hwa ye ma no to candle miensa white no ana kokɔ no eno nsu bi nie ana handkerchief eno nsu so niema auto bisi ana o kyerɛ sɛ fa ye den ana o kyerɛ me sɛ memfa mpa bibia ebia nipa mben na owo akankyere bi o be kyerɛ me a meye owo de no be kyerɛ wo akwankyere wo ho akwankyere bi ho be kyerɛ wo mo akaye meye okay na o kyerɛ me sɛ abo be nwumre be 12 no ma mempa baabi na mene no memfrɛ no wo phone so na yenye oho na me kɔ nsuo no saa time de na obi ni ho biem na me koduru ho na wo sɛ menso so candle no nye ne ran na me ankasa men kutu mfimfim na butu mfimfim na me fa handkerchief ne ntumenem bisi mi ensa no so me fa ne nyina ntumenem na me pɛ 100 cedis sa 100 cedis no me di 50 cedi betu meti so na me di 50 cedi agina so nti di obɛkan bia obɛgina 50 cedis so 50 cedi no so na di 50 cedis ato apampam so nti na candle no de atwa ho ahia me de atwa me ho na wo gina mfimfim me gina mfimfim me koto ho me koto ho na maka de me pɛ ni nyina sika a me pɛ no na maka me kan ko wia nti ono so besan frɛ me kan na me ye recording okay ti maka aye recording na me dia send no ti dia ne ma na aka sɛ wopɛ wa kyerɛ me sɛ me kan de me pɛ ni nyina na me kyerɛ me kan sɛ free and record ya say ya be boa me nti ya say me so candle we na me fa me hu hwem na e be boa me on be boa me ama ma nye sika nti no ena kura embe na me de nye boa ni so na me ya ba sika na me hia say o mo boa me okay nti candle na wo gina mfimfim ni nyina na wasoso ni nyina na masoso nti me wo ni nyina sisi form me de ni nyina sisi form ana wasoso candle ni nyina candle no ana wo kutu mfimfim kutu ho saa na candle ne san wo tena ase ana sɛ wo kutu dabi makoto okutu ho wo so me kutu me nan so candle no di how many minutes ansa na ni nyina ahia manasa minti me nka anche kura e benya be 50 minutes to wie na umre
na koko mu ngine emina ya me yakura say manya yese me pesika na ntino obeye na me kotu na me yawie na me de asend no na o kirem so ade na anu no maye no normal nti saa sika na me de atu meti so amasa agina so no me mfa anko na me pe 300 cedis count na me send no fa send no na me mfa send no ono obeboa mo onye sika no ai me oji saa sika na de me de aye no o de koma se na be like o de koma ne nipa na obeboa wo no na obeboa me no na o kire me se anko obeboa me o de ni sika beboa me but ansa na be yie no gise me yi me krasika me de mana kire se me kraso apene se na se nipa na o so obeboa na o so no we ye hwan we de nipa e de adwuma no woyo anti ohun so betima boa wa ma so nye sika wase o mu boa manfo group ai a mu boa manfo o ya kuani o ya businessman o pe a o ba be register no mu aboa nti registration ne ya ade a wo bisa me no na me yes ade no wie no na jo na o frɛ me se ansa na me send sika no me mpa nkyene na me san nsuo nsi ho nkyene bo na bi ensa na me mfa ntu nsuo no me send sika no wie a anajo amanfo da wie a me yi naked na me nkɔdwale na me dwale a me kan se free and ekɔ efia wo me hu ni nyina ma hohoro afiri me hu na free and ekɔ de me ne mpanyimfo na ɛyɛ adwuma na me so yo mate nti enyumre no na me yɛ na de akyɛn na obisa odwaye no nko na odware mu na se modoso me nko na me dwale ye nko odwaye da bi wan kan se me wura dwale mo se me mpe bebi nko ntu ko gina bonten ko gina busu ababi na me dwale adai se sa na wa kire mo se me dwale ko gina bonten baby na dwale bos kwatere kwa won hwehwe e na ade bepie me dwale da wasa ade abadem da bi ubetima wo de atade be kwa ho nemo ko dwale wi a obetima ahye atade no no wasa abadem ba wo no obi ankasa o se man kasa udware wi a wo no obi ankasa saa ma ade abeche anajo no ma ade abeche ade achen kura wo no obi ankasa kopem tama obema kwan se me no obi ankasa nti saa da na ade chen me master ye dan a madane mu wa ya adentia ma konso so o master se men kasa because o kasa ade na o mo ya ma no enya adwuma enti ade chen ye no o boss ade ne ye adwuma boss am ne ye adwuma me oba ebe kasa wo ho ma sori ntem akofa kodo no na wa ba o di nsu no se na nde de hard man wa pie ntem pa o na me so me gina ho na madane me ni hwe no ka me be kasa ba me san kai sa de no me kasa emfa na ma ye din na o san bi sam se anya mi na wa kasa wa me hunu me mfi no na o ko fie wa san ba na o be yi 20 cedi ama me obekrokro e bia obuafu o se e bia enema bi wo ho a hia me ntino ma anya bi ntimenje sila majisika no menene nkasaye nti obi so asema wo yeten ubo tinkwa na so yede obi sama asem kura ase nya menene nkasa just say wonti ye mi mfino ya konso so bae still now timonso no so nyina man kasa me nkasa di rono akonso no asia ya twina emba me hie mu nkwa me no obi ankasa na mawuram na makwayi do no na ya toaso saa na ya be ba utumi nsuo num ena se ya konso a rono etimi ko kire do wa ase drano timi ko lock baby o twe mba ntie se owuram wura nsuo na se na wa koyi afiri honum na asa de o soro na betwi okay ti ya twe ntwe ni nyina no wo hu ade koro nso na di ya nyantwe 129 ntwe na owuram ya to asabo no na otwe na ntwe a tu master anka kora na wa owuram o master anka kora na ma owuram se minim se ya mejima ntitim ya na ya ba fie o mo ayi didi na bibia me chop money na mama me ni nyina me nkasa ye me di ko duru fie
ɛdeɛ na ma wonya saa akokuduro no sɛ wopɛ sɛ wonya sika nti yɛkyerɛw saa nneɛma wei ma wonya mu ahoɔden deɛ na wɔtirim deɛ na wɔtirim ma saa akokuduro yɛka kyerɛw sɛ adeɛ kyia mɛnkasa obiara ho ɔkɔdware abakyɛ sɛ wo ho ate wo ne wobɔɔtɔ atumi akɔ nsuo so akɔyi nam aba wama wo sika wakasa wo still wo so wo nkasa wayɛ mu nti me baa 12 no ɛna ɔbɛfrɛ me hwana frɛ wo ɔno wo bɔɔso ɔso ɔbɛboa wo no ɔfrɛ me nti me piki kɔɔ no sɛ adeɛ no so wosi ma me nkasa mehu deɛ meyɛ nti ɔyɛ hello ɛna memfi no ɔna ɔsɛ Musa you can speak with me okay nti ɔno nso kora na womfii no sɛ wɔse ma me nkasa ɛna ɔsɛ Musa you can speak with me ɛna mesɛ okay ɔhɔ na mene ne kasa ɛna ɔsɛ mayɛ adwuma no yie wahu sɛ ɔmo akyɛki ɔmo ayɛ no yie na Lucifer ahu sɛ ayɛ na ɔhɔ na mbisa no sɛ na Lucifer so abɛm na ɔsɛ na menim sɛ yɛde ma adwane group na menya abotrɛ 1 week no maanyɛ koraa 1 week 500 billion me receive ɔsɛ sɛdeɛ ɔmo kyerɛ wo sɛ mɛnkasa no wɔmo a wɔhɔ ɔmo hwɛ nneɛma mu no ɔmahu sɛ wayɛ ne nyinaa pɛpɛpɛpɛ nti Lucifer ani agye lucky Lucifer ani agye ɔsɛ ɔbɛma 500 billion week bia 500 billion 500 billion obi a wokɔyi nam wɔ po so na so fede wobɛyɛ 500 billion na wɔtwe biara na so memfɔ so ɛbɛduru anwummere no sɛsia no ɔmo ayɛ biribi awie aka spiritual oil mienu mɛtɔ baako yɛ 1,500 nti mienu no ɛbɛyɛ 3,000 na mekyerɛ nso na 3,000 deɛ waa wonim baade saa mekɔ nsuo so a ɛmfa ɛna ɔm sɛ deɛ mɛtumi anya biaa mesɛne ɔmo na mekyerɛ sɛ saa deɛ a mɛnya 1,000 asɛnde mo ansa for baako no monyi me so na mɛnya 2,000 ama mo na mo ma mmienu ɛna ɔkyerɛ m so ɛnyɛ me nti a ka woanyɛ ne saa but wahu sɛ meyɛ hia ni nti no ɔboa mepɛ sɛ menyɛ sika na mesu yɛ ɔmate mekɔhu me master na me master bisa m sɛ sika no mede kɔyerɛ nam so mede sɛne ma abusuafoɔ no na ɔsɛ ɔni problem the way a meyɛ ne gyema no ne ne gye me hu 1,000 na mepɛ na mesɛ memfa number no mbla sɛ mengi sika no nkɔ nko ara nam so menkɔ ɔpɛ a mede line no bɛma no na mede line no ma no ɔno send ko ɔtwɔ ɛtwa nsuo ansa na ɛbɛsɛ sika ya ɛtwa nsuo ɛna ɔtwa nsuo kɔ town ɛna ɔkɔ send ɔde kodoɔ na abi ɔde kodoɔ na abi ɛna ɔtwa nsuo ɛna ɔkɔ send yɛ ɔsend yɛ na nwumre na ɔmo frɛ m sɛ sɛsi adeɛ me bibia yɛ ready na nyamboa adeɛ akye a memfɔ so na mepɛ 200 cedis na memfa kaa na mbɛsia no wɔ kurom na deɛ ɔhɔ bia no bɛfa me krakye kurom kɛseɛ no na mbɛduru krakye kurom no ma krakye ɔba bɛfa me saa time yɛyɛ wɔ krakye Akwasi mepɛ kɔpe na ɔse ɔba bɛfa me na mesu yɛ ɔmate adeɛ kyɛn na mekɔ nsuo so baayɛ manya me chop money 2.5 na mede ahyia mo ho na makɔgye kodoɔ saa time na mekita Techno Pop 7 no yɛ na ɔde browse no mekɔduru kurom a medidi mu twɛn sɛ kaa ba bɛfa me medidi mu twɛn kaa sɛ ba bɛfa ɛbɔ bɛyɛ 5 na mefrɛ na wɔsɛ Musa I forget the grandmaster said that you have to do something before. The grandmaster said that you have to do something. I will come and carry you. Na me say na dan na kabio. Ose mpaebo no mu nyanya mpaebo nwie. Na ansa na meba no, ya beje me gate fee. Na ya be hu me. Na ya nu wie a me wo document a be ye. Nti o ma hu se wo ba bia ye de wo kɔ no. Ye de wo kɔ okotu ana se ekobe mu ne de wo kɔ no bebia ama omukoma me hu se ye de me kɔ okotu no nyamenim na kro na manya sa sika be 4,000 kɔ na wa sɛ de dada ma sɛ de dada
no kyerɛ me sɛ tina wonim sɛ bia ɔyɛ dwudwu adwuma bi na de ama wa ɔnya sika ha na ma but wonim sɛ yɛsɛ bia de wo join ni society bi ɛyɛ society bi saa ɛna ɔbɛkyerɛ me sɛ ɔbɔ Lucifer ansan Lucifer din bɛɛ mu no ɔkyerɛ me physical sɛ menyɛ serious na Lucifer pɛ ma asɛm paa ɛnyɛ saa ka me sika wei a ɔmo gye amanfoɔ 500 million 800 million no me matua 3000 pɛ na mete hɔ a meyɛ kasakasa saa ada me pɛ sɛ ɔmo ngyaeɛ na me sika nhyia na me so mehwɛ sika a manya asɛe no nyɛ ɔbɛtoa so prɛko mɛtoa so prɛko na mayɛ ba madamfo bi na ɛkyerɛ me da sɛ mempie nkɔhwɛ na mekyɛ nso me yɛwo mbɛsi ndɛ me mankɔ kɔnfoɔ hɔ da mankɔ mala hɔ da mekɔduru hɔ a asɛm bɛn na meka kyerɛ nipa no ɛno nti mankɔ bebia mekɔduru kurom twɛn sɛ ɔba bɛfa me a adeɛ bɛsan a yɛfrɛ me a sɛ a yɛsɛ me uniform nyɛ ready yɛbɛbɔ mpa yɛ ma me okay ɛyɛ ha nyinaa nnura abusuafo a motie yɛ no ebi deɛ wɔn nya kwan etie yɛ yɛka ya de ba biduru ha sei ɛkɔ yɛ nim kakra na wabɔ atade so de bebusa sɛ watadeɛ no wonya konyae wɔn nsa kae mpacho atare deɛ me nsa nyɛ nkae wɔn nsa nka atadeɛ no ɔmo agye atare no ka ɔmo agye ho sika 2200 ɛna ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ top and down ne mpaboa ne ɛkyɛ abusuafo Facebook mo nkɔ na mo nkɔhwɛ atade wei ne yɛte yɛ pamama no mpacho atade wei yɛ bia mo a mo hwɛ yɛn ɛwɔ Facebook no mo betumi ahwɛ abantia na atade a ka sɛ yɛ pamama no sɛ ya na tie oba bi ɛde sika ba fie de sika ba fie de sika ba fie ebia wonnim ba bi efiri me ba no wɔsɛ wɔn kran wɔsɛ wɔyɛ wei wɔne ne nafufuo bi wɔn anya adwuma bi na wɔn yɛ hwɛ baabi a boys ni wura nansɛn no abusua wonnim ho bibia nneɛma wɔn betumi akyerɛ wo no boys na ba no nsuro hwie o sɛ abante na atade a yɛ pɔma na yɛnie wori agye ne ho sika 2000 2200 atade yɛ hyɛ no nko ɛne designer wear pa o 2200 ne mpaboa na odwan ne kyɛ odwan bɛma na ɔba ne deɛ ne deɛ ɔmo sɛ ɔmo de bɛyɛ amammerɛ ɛwɔ hɔ ɛno so atua ho ka matua ho ka nti ɛno na ɔmo sɛ ɔmo de bɛyɛ amammerɛ ama me na efie nipa bi wɔ anim a ɔlɔkelɔke me kwan efie nipa bɛn bisa ne sɛ fie nipa bɛn na ɔsɛ na me fie mpanyinfoɔ no deɛ sɛ me nim ɔmo nyinaa na nipa a wɔyɛ me ne deɛ yi sɛ me bɛduru tempo hɔ ansa na yɛbɛkyerɛ me nipa a wɔyɛ nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo yi saa nipa no firi me kwan mu na me so odwan kala bɛn na ɔmo sɛ ɔmo gye wo ɔmo si tuntum bɛma tuntum ɔba tuntum se ya mpatwɔ ani se ya na ɔmo de kyerɛ wo odwan wei na ɔmo so odwan tuntum wei ya na ɔmo se tɔ ɔba tuntum bɛma tuntum ɔba tuntum na bɛma tuntum ɔba tuntum bɛma tuntum no bɛtɔ no sɛ baako yɛ 2500 watua ka metua no 25 sɛ watua woka sɛ wonya nti ɔmo mfa wobɛtumi atua 2500 na ɔna ɔsɛ ɔno ɔbɛsɔ so deɛ aka no ama no sɛsi akora me wɔ no recording a wɔfrɛ me saa sɛ ɔtwɛn sika ne saa awia fitandra nyimne saa ɔmo frɛ me saa ɔmo sɛ ɔmo twɛn sika no ma mimi sa adeɛ na ɛkɔ so so ɔbɛ continue me process na adeɛ na ɛkɔ so no wohunu sɛ yɛ ampampa sɛ yɛ ɔkɔɔto bi society bi ane yɛde wo hyɛm anaa koa bi na atra baabi a na wɔhu sɛ wo sɛbe wadwene wɔ fam nti wobɛbi tiw na wagyegye wo sika ni mehunu sɛ ɔhu sɛ maadwene wɔ fam na ɔbɛbi ti me adi me because me starting ɛnyɛ ndɛ ɔhu sɛ wadwene wɔ fam no ɔwusu agye wo sika na adie ɛna ɛnu akyire koraa me ne madamfo bi nya ntokɔ ɛwɔ ho because ɔse memɛ adwane na mesɛ mendwane bɛsi ndɛ koraa mente ne nka so ɔwɔ anyi o so ɔgana ha menim ɔno ɔyɛ adane yɛfrɛ no yima ɔdamfo bi su ka kyerɛ wo sɛ bɛjoin ne society ne bi ɔwɔm deda ɔwɔ cars anyɛ menim
a society we na bia society say we o say nye we dia and the winning on dia wa force me a che that time me fra na me guso oboase of force me na me say David we now question on Facebook na winning ne da me nim ne da e dia na ma wo ye wadwen say wo be ne one ne koya adamfo ho na introduce no oje obi first introduce ne dia I say meti ho na message aba Musa be this and I say please who be this and I say I am Mr. Ernest. I'm talking from Accra. I see your Facebook and I've been seeing your pictures on WhatsApp and Facebook. You are the one who have been driving the boat and I say you are Mama Kancha won gin ni say unafufo bi no ma wo nchen na se krom ho boys na bi na hu se wo se bi wadwono fo no mo didi ho mengin this na won gin ni so se obi fraud bi no obi she ba bi fraudster bi na she ba bi no wo fraud o enna me because me friend from obesin there omo anka kwia mama ntida Jesus bro from mo kan na che say hu so omo ye okotfo ana adoko from kabro fun kwa say me ntimi kakra mo say manya Lucifer say dia pa na say opese enyama me pese mumboa me na sikana akoshe no na sikano akoshe no na me sanka na enu kire so sense a mo ye sa de no besin de no me hu niama mo yie e de na hu mitimi ye ejima busumbe wu se meji sika se no anya me yire na ebe yale a me ba na ebe yale na me dia kwashe no really ada de na ya na ye oyire etimi ba m se no hu mfa ne keke nti de ba niam na wo promise so mde be ma wo omo like so yo niam nyina wie ka se no mde be ma wo omo se omo ye niam ne nyina wie a sisi na omo anya kire m se me ka da ho wo ka me fie da ho sika na ntare ne da ho nti me biduru a ka we ka be ni ka ni hwe na so na de kasa hwe de hwe say wo hu nim dada ka ni ye so ka ni ni etefo Mr. Momonko say de no ka kire ko Facebook ka we ne ka o ma promise abanti say so o mu ye ne bibia wi a ka we ana ye de man brand new car from Abruchi obi antwi da ye de man na ya sama ne fie na ya sama ne sika 500 billion nti busum bia wunya 500 billion on the busum bia meji 500 billion busum bia 500 billion sika ni we no ene ekono sika ni o mo de kire o wa say oko bank na ko yi me sika ni tu sika ni ni na o de kire wo na o de ba say sika we mpacho nti na onim sika we nyina mu wie no ya sika we nyina ama 500 billion na say ekoduru ba bi na me hu sesisi ade no enye true ana se na ekoye no so omo frame na me do me phone kura me hu ade kro me wo ho a ebe ka kirem se me mfile om ntimetima ka se fitendra me de me hu ba ha no ekoye no nyina omo frame a me mpiki nti anapae na me frame producer na o ka kirem se mpiki na mentie de o meka minia mimisao dia pa na ha wo wi ase ntu hu se wo rush ko piska ene se mi rush ko piska o ma me ma mo yese na meka me ma me ba ye 5 ba me nko na me ye bema ena e ma na aka ne mba nko a o mo ye den ba ku ye soja ewo Togo ena ne chiriba no so ye police oni so ne chiriba no ye nurse ti ba ku na esu adwuma last born ne de ono na etifie ono me ban na etifie wo me papa nchen tu how pa ne say anti oni abresa o ba so o che o mu nyina ho o bu na ka wa hiti se na no ka wa bobo ya na we atama condemn for what wa bobo ya na ma condemn for wa na obretoye mi na me breta ko juma na o ye no a te haya obi anem bola
ana what den tina okoto ma abobo ya omo frame be 3 days pra me ntimi na omo si man na so a na wo hieska ya ma me 4 days na me zu hieska ntima pepe busia kra ma nya bi kote ha so me ba me nya nche won na me kobo no busia te me de moto ni so a chinchin baby a me ko bia ya se 40 million 45 omo hu se me hu a chire me ntino nti condemn for by ewia toilet na no ho na e kan no man 45 no mo omoje uto abobo ya no 45 million 4500 uto ne say me ton 110 1001 masa minhu weda me nyu so fama wo wani na brade ana wadwea no wo tirim se yie yona de kwan bia so sika no eda ball aso kura kwa kope bi dia bafie ana baby edru no me omunya ma me ye amamre ne ko wie no from saada na matima ni kidi me hu ye amamre ne ko wie no be sende de ombe frame e kan bia no yombe ka bia wontimi ka se da bi yombe ka metimi kan se da bi ba me ko amintimi na ntu gidi se omo susu di bibi e weke o so mbetime enya o bibi emu ana sana medwin se omo ye me nti ewie kro omo nyina frefre me sa mimpiki ti ba ko no frame na mimpiki na mbisan se are na o frefre mama ya busy nti na mimpiki wa say we are waiting for the money to continue for your processing. Are you not ready to bring the 400 cedis? The almost bisa 400 cedis. Hey. Adia me ye Lucifer boafo mentino. Ede na ye. Mentino. Sisi me de me phone no kra to le mode nya san ko mbe fresa. Wani na brad ya na. Masa mini bia be o se time o mo kan so. Dabi ese me hu se de ade potia wo penti a. O pese o how many years? O mo bua me se. O won fie sei, we nyam fie sei. I'm 33. 33. Ana wani abri sika ho upese ofum sika efi de enafu akakra bi na nya ho za no. Ebi o se no mo kire me se o mbe bua ma ama mi ankasa manya mokodo. Se ne be ya me ye ejima na msumatima komini. Nti me fi se kodo no de o mbe bua. Obi a wo ma ba so mo ba be bua wo ama wo ade wo ho. O ma mo aton wo ho ne ma nyina. Wo ne ma nyina. Kodo na wo sei. Kodo ne na enya me de o. Ondo boss na ye adwuma. Na watime ba ha ba ye adwuma to abobo ya. Sese ne be kwa be so ye betima fa so ye be ji usika ndia ba bo. Chere ye ne. Ye mfia unko jimbi ne ye njima wana. Say minya ndia be dan mu ne de nsira no mate mu nkan che. Ana man hu se obi ade na asem abaha na man ti se obi ade na asem abaha ama ayedin a mo antimi asem no nti ade no so ha me na me se me mfa mbe dan mu na mo mbua me say I mean ye mfa ne say eye 419 anwa obi ede eye wo a ubetwa so ana na makoye wadwuma apa usika se wanya di misika na awie se wanya di misika na awie okay one ne nkasa yentiwe Hello? Yeah. Hello? Hello? Yeah, hello. Hello? Yeah, hello? Yeah, good evening, sir. Good evening. I've seen many of your missed calls. Sir? Yes, sir. Okay. Are you back from the right? Yes, sir.
Okay. Right now I'm doing something, so I'll give you back, okay? Doing something, you call me back. Yeah. Okay. Hey, say how. Me frɛ panyin ni so a saa pɛ no. Say ya no mde be yo. So ma won se bo agimi. Na won se agimi. Musa. Yes sir. Ese wugimi ana wudi o mo kom do fa so no. Wugimi ho. Hey. Wugimi ho too much. Adan. To be unu bi ya de na okira wakase ntu hu sa akwade a wo ye no wo fule me. Ana me ka say sense a omo ma me wura me hu jale. Nya sense. Me hu de. Obua me se nya no kre. Kama wo nya nwro wo ho no. Ene ma na omo kire nyina na onye. Nya wo mo kire wo ma kire wo de ma mo aya ababedu. Debi o na first one ne de first one na no mo koma me koto candle. Iye bibia e wo kona. Sada no ma yo bibi. No ma yo bibi na koto candle no. Debi. Say no o say obeboa me. Uti sika 500 billion na bebe week no. Ana wo hu se do ade ne be so. Enu de me ya wi en na o kire me say 500. My application form ne na gu no hu. Enu nie. Application form ni nie. We are awkward for being so de eno no. And no church or no. We invite you to the noble role of the great Illuminati, where the charisma and the mighty in he made there who be Minhushi. I do is it. Enfa. Minhushi. Okay. And the Google one mono. I say we invite you today. I feel like men can kind idea the amount more kind. One application form the down. Musa Abdul. Date of birth and the Diego Hono. Ghanaian. State. Uti region. Telephone number. Eka hun ebie. Producer bra na brana be KDC na say no abantie no hem say adwuma na adi no chama adwuma adi o adwuma adi ye jimi want to wow aja kwa sorry Akwasi akwaba Akwasi mejo so na abantie ya de a wo ye pa ufi se de na wom bese ko be wonu odi echi na otwemi ensan se bosomia case ni be fia secretary sa ha semba ya to ebo ase de echi ansan na de aba praman so ya de echi na krachi me mane ti asese de omone ne ye ni nyina no frakadam no mode eye no ya gini sika keke yes enti onhwe no hu ye hwe no ampeko because ene da na da wo frame upo bia wi ase wo frame ye adwuma hafo free ho a oka hu ene kra frame be for omo friend is at the stable no omo friend a asemi obeka bia no se bia fa we bra woni bi kwa na wo so kopedeko ti bode asem ne ba ha tu no fo no ene ba on form ko bio ebo anadwo kwa level no timi friend omo friend sa enti me mane ntase se frakadam eno maye no ti ba ye ba ha no se adisua ene afutuo ema wo an wo akiri ya mo nam social media obia opportunity bia omo hu ya no no omo dia omo hu awuram we any killnet difference no enim pe 4179 yes 4179 nti krachi de kaya na mo de to so no me ye hu adwuma kakra no nhwemo kire se Saudi ana ka Saudi Arabia enye Ghana hampo wa ba wonum o ba wonum ka no du o ka na isi akra na ni ka na isi Saudi omre ma no isi Saudi ehona kawe ubo owusu ni tiwo kai kwan nkofo fa so Sunday car na ma no enya sem omu use numbers bebre eti kapa be boy a ye wo omu Facebook names na omu use no
the screenshot to be a DB to say the TF4 Musa and why the Musa, the reason why I'm calling you is your everything is out last week Friday, and we are calling you to inform you about it. But your phone was off, so prepare for tomorrow. Mr. Ernest will come and pick you up to the temple. That's why I'm calling you. Okay. Where message on the man grandmaster no or lord no and the sending to Ernest now between and of Facebook will share Facebook on and what say Ernest what fan Bakrona so na say adwuma na Bakrona and on one yes na we are friends you go Facebook and TikTok and WhatsApp we nim nyina ye Ernest na kasa utim se ne din no ankasa na wo ho no wonu ni ade kuma ne din eno no Ernest no ni what the way pictures we and the go che say one of the Illuminati and answer Okoto no won bi so onim bi okotwa pictures bi picture bro fu bi kwa we program bi a wo ye aye frakadama wa ya Ernest no ni nye we ya Ernest ya na akọ say ya so no omo hu a youth no hu a nye bi ni na omo kon do say oyo Okoto ni ampa we so we aye omo so omo lord no and answer grandmaster no on say and what they ato honum to say no the dead don't numbers any be to ho na number any BBC efre wa sankofo na na ebe was Africa dam ya ti unu eja musa o che wa na japade ahwe no ti say hwe aka be say no abobo yanko a oto no 45 million o to no say 110 ana wa ko to no 45 aboka say 7,000 ho ana wa to udwan 25 million obo ya ne kula da meta minduru tie what to abobo ya no 45 ana wato odwan enso so 25 odwan tuntu 25 ana 400 200 400 500 and we 50 billion 100 cedis in the account eno kran kan ejuma di o mo so ajim na uniform no so enka uniform mo so se be wadwere nya na krachi ne ko na wa na yemre no unim un so ma krachi twa kwan kodin kan kodun kan na from so ba bedrum ka kire ne se omko voter regent won twen krachi san so fa car efin kan obe si kuma so si kuma sia se no mu dina chi o na so friends o ma bedun to omra no ma gina kade so o ma dia on se ni scam nest no na nest fa na kade family no wode ba so obedu kwan mo se ne car abesen 250 ni no me nkomo no wa ma bon tofa ade amamo ma bedu afo mu na ya bi hey edio eja musa wani bere brade pa ho ada opeto break opeto obusu no break ye ho wani brade nana o ma me no nwa ba no kra ho o ka so mo kra ma wo wa mi le kra ho fa ma no ti me se sikente se e di akọ nti adwene na ya adwuma mi baby a me ba ma bo me ho afode o se kofi obi aba se e bia nana ye bi me ko wa ko bu mi wa ye me say cause sa platform we no wa ha no we mistake ya unkwa dabe unkwa da nyina ye be chi watu to ti wana so ya za one day obi ba be report am wani magua so bo ho kra no anfa ma be kwa kotra baabi eti abrante no enemrem ayi fo kra ga ebini yi wuti bire hu yi abobo sika no atimi akọ atabobo ya akọ na ye frɛ wa twitwa so broko wo mu ya za no ma ye wo we ka no kra kyerɛ wo beti wa sa number change no change your line sa so a broko wo mu o block kra so mo number nti on be frɛ the number for fra change your line to wa ya wani mbegu ase hwɛ adwuma we nya adwuma o te sabe jana ho toilet we o tena ho sa nya ho na atra didi sa ho na atra didi sa wo de ya de nyina mu bra ne ade hwɛ mo we pa o de yon sasi fantasy da bu you said why so no wi o ende nya no wuli fa da bi fa chire no chire ha fantasy chire ti fa chire na camera ne mpeke wonsa hwe wonsa pa he wonsa no hwe wonsa aga adwuma wo ye betimi abo ya da bi pagya me ya de me chira de hwe ne mawre hwe de ne mawre nyina ye betimi abo ya ye what is about now we toilet proper man for toilet she toilet it do again
Jimmy Kakrapa. Also, Mamma, do it. There be any beam. Block one. Yeah, me say down on me or ho. Obi no be a Juma sa 15 years. Akofa ni sika. Siska no moto ho se niema. It was 3 years no dibi so no so ne kobola. No ha no de aba. Sika no bru 2 billion. Ayi rubber. I don't say omo adaka no. Wa pack gum. And the ball and to a tree and all the food or more. So, yeah, to me, house man. And I'm saying, hey, Sanko Tango tell you, one more throw. How about no market catch them, mamma? It can't want so I found Cosy a womb. Or Baba Mamma, I'm a baby, I will be a. It did true good so. No horse, my could do. And I'm saying, baby, when you're crying, it is kind of gravel. What's the mean to me in Femura or Nemo? Me the coffee on my channel, the bishop bottom. Nam the ball no aguso eti ase me nko yiyi niam na me prepare na dia show so when na ya dua 15 good year wagina di hwakwan ode wo ma fa so woni me say sika bi wo ho ani bra na wa hwe yi a se ko chize se obebo me di o woni scan ko so no chira bi o ani mgwa sama hwe ase ano no na dia me ye no ntia wo ba na mtu ni fo sa hwe me ba na mji Wednesday kakra why no see kroma me mabuna po me ni aseme see case buy some buy say obi o se me maji the sika no tramra say na e bi nko obum for 30 minutes apart from dia me no be ka ho asem me na kra ho ton sa unya bi ade to so na ade amam wa nya bia na ya mam fi so be shebo na wotu ani ebu sa we ya ye ka obesa akọ me frɛ nana ya bi kamwebo na mane sada na jo no mo frɛ me ka kyerɛ me se enko biem ya frɛ me ka kyerɛ me se me frɛ obi be ka kyerɛ na I'm going to die so ka kyerɛ obi na ba ka kyerɛ wawu wo ba na no abeka wo ka kyerɛ wawu wadwene so da so ka kyerɛ obi a obu sofo bi ba ha se anko be masa eye mana nan kasada enti kakra me kan se enko hobiem hwe de bia me kan utu american nkwa with defense sika ye die no eye munsem bebre enti se wan hwe yi a me hwe me fie because asam ba me kura mabusuafo ne bebo me nsem se mfa no nkomo kura me ka be mame enti me ba me hye me niema se me ntosiri no bi di me makọ cause abusuafo no de ye nya awo na ka wonkoro na ka oni mo aguase because o mutimi hye adwuma atene nyina me wi ni wo mo enti se wo hwe ho yie o ma me te wo ese esrem adwuma be na wo ho tu nye ska kakra na de amane abrewa no betra bola ho toilet na wo te agyan de nsu atokura se de nya asam keto a obi aye mtubini na wo baba no nye ska de sa wo de ama wo mo enko ho biem de na wa wasam enti kakra me ka no no enti nyame ya aduma free kire kɔ no ye be ya adwuma 6 to 6 china de efia na kwa na me pon tu de bia wo ba wo pa tonsa ne bibra wo ntobi so aye wo bi wo no abetobi se kakra na ade beto so a na ade ato so mfa bi nto so na me ni bia me de nsa no abaya ma no ahyebo ne mom duada ne de me no be ka ho asem fisa nyame nso ne na enya wo ana omo so nyina kwa ahonho no mo ko mo dane nipa omo nyina omo fa ka o eti wo tika mu na so obi tima nka ka ne ntokwa bikra nsuo bi a wo ko de yonko nsuo bi ho na anu ya baba wa di case bi abdam wo se ma mponten ana afro trotro eti afro trotro no na nipa no koto no no obo wa wo se mo so mo kira mo betra ka mo baba wa se ja no se awra adam abo wa no wo so ja wasem wo se yade ani awie ye mede man eti wo so nam akọ ayi adum na akohia papa no wo so sa baba wa we eti ma me no so oto emo ne niema e maka be yi ma no se afi wato niema ni nyina awie okotra ka mu oka ya na de ko fe do tram aka no tram no obi asi no obi aso ne wene otra ka mu a no obi aso ne nti de beba ne se wiase ma wan srem po brenya o so ne wonye onfoshe ti de be se je so fafom eti odu ho so a na ma me nwansa be na ade ba ye de ha ye mpa ne masa o wasara na de atumi no no o kana iti wonni mo bi a wona na nko
won kan wasam me se mamponte ho no nana dua me dane no ho no enye yize titumate fo nkola no no mu dimpani fo atam enhwa wo ne na fra to anu aba ode ne ka kobo me wofa ka mu a me wofa koka ho asem wa sujai wo friends ka ya Lamborghini kra ya de bom ko de wo Corolla ensese wo kasa wo kan wasam ese hwe ya de akurankro itimi ya nam cheche ne ma so nko fambra wasana na ka ba nam se ne mepa bobo ya bia obeta ha na me kan asem ne nyina akira akwa no sana na meko no de ne ko mamponten ene ne mam che no ko fa bae na me sa de na me ya ma no ye beboja furuma so de ne nyina boma ne nyina da ne nso sa na ho ato wasana na me ya nam se eja no me ka no kra to nyam ko bubu ya me toy etija no obeto abobo ya no omo de mam 3 million ye bebo no furuma na wa brumu anana ne ye twa eja to mu wo brumu akwasi se ni nyina wi ya fe ngwansa bobro de ye foi nam se ne nsu ya tache bi fa bi gu nsuum fola wata wo di dwale ye wo koye enu ana no ya be ya adom enura be tu dan be fo de aba nam se maame wa bon kaye wutin kwase nsu na kwadwan to ama wo na ka wo kura wo nya bi na na me se be bi obedru bi anu ohuja no wansina wansampo bi eti ade wo ho a twitwa so mimi ban kakran so ko manim obi ameka amasem me wo ya konfo kram na ukohia na wo se akoma so be kasa bebra ho na matwe me ho but ni yesi den nyansa eye che kwasea afasha ye kwenye yize obi wo ho wo hu ni pahwehwe animu no oto ade de wo mo mpa ye se obetimi asisi ada atoto kan ne bi atesa na ye bi aba na mehwe wo mo ikom ye tutu ye nuro na me gina baabi na mom se wonim na patrefa ho de se ko brenya otumfo ba ye ba afahye bi nipa kro no no se otumadu no fa krofo so onse konti ba na o de kanaman afa ho to onum se ye hoye mpe o de kamea meka ho mejojo ema wo so no on bo so obi tibi transident magu okofa ye friends na akore no de kom no e de bremi so eti wote wa yo ye me na me mpa challenge mitu mi baby di na mom na ya no munim se me ni nsuo ne nam me nkofa ntokware ma akofa ba nsuo no nkoma eti so tu baby no bi di do ato bi show be ye niam bi no ye di on na be ba be ko ama wo eti hwe yie enko ho biem ene wo free ha wo che prokura wo pa to number ni nyina na sesa no na ayete te nya sa wo beti wani no wo so mo ye nuru a de obeka biara esa o de ba wo so de no sa me wo bitimi basara na ye be se ekotikuo buame na de mbeka biara no enye ye na nipa kro na ye ba bedase mi se wa mantem nso no kwa America mi nso de bi otu kwan ye o me na mpeso obeye no sa nkwasa asa wono menye wọ́n sẹ́ dàbẹ́ ní ọmọ tọ́ so wà ní wọ́n na wọ́n si wọ́ bíi mi mpẹ́ sá abọ́dé akeka adeɛ náà wọ́n bẹ̀ yẹ no wọ́n kò bu obi ntẹ́ bẹ́ nyẹ́ ọ̀hún etí mi srọ́ hwẹ́ yie na mẹ̀dẹ̀mánu bẹ́ si náà má yẹ ne deɛ mi ntí apọ̀ mi nọ́mbà ni yẹ 0243 nana yẹ bi nọ́mbà 0243 13 45 35 WhatsApp nọ́mbà ni yẹ 055 76 67 510 eti wo a wo pɛ moa obu ha no yare atwufai ne na honhon ayayi wo de bra na ayi ye frere se ma no wani mu ha no obedi adanse me de ha makwa ayi script no kese no ho ato no ntimesra emfra me wo eti obi a wo pɛ moa bi abra wo ba anya me na me ya duro no fo ani tu nsuo no eti da hɔ no me meji sika kese bi me se ye bedi nkunim ebi kura beba wo hu ase da egu ho ne srap egu aso ne ye ne so no obedi wadanse e kama wo wie ya na akọ ye ho ye mfo obi asam emetra ha abi eti media busuafo ma asam nyina ne se monkom anim nneema besesa nneema be yi nipa bodefo bi otu ye nipa so sade eni ni bedi na wabo opa bedi ado ba fa kotokuro so be so obi fa kotokuro oba na nasuo mi kotokuro mi snap de mi hu beja eno de metimi ayama na bepende ohia ba bepemoa de faton niema de damo ase esio kabra suje no ne number ni bio ye 0243
134535. WhatsApp number is 055 7667 na wone nana ya bi edi enkombo na obeje so obesesa niema ede amawo etikon na onso mu na omwo osofo asante ebebem na emom yenkokodwo rekon Royal Enterprise aseye wono ana akofa high and low blood pressure ene koko hodru ede aba amanfo nyina num bia obia kasa papa nti se kodwo na wo nu sa na wote wo sa enura kodwo rekon akofa ba no enya asem keto akra ano edin ye rekon heba mesha awrade wa abo say yes one madru ama low pressure no say low and high blood pressure e be stable said yes say koko fifiro to ana say onwo o menses emaye usisia wo ya wodu awhia eye reko heba mixture promise heba ubenya biato Fredimens okay Salmon Sack Pharmacy was Patase Blockhouse Pure Liver Bar Abuakwa Ejoso Government Hospital dem share ni top amazing heba Tafo Methodist Building no mu ana Obuase Time FM Utek FM tu benya biato omo Bremai Pentecost Thank You Jesus Building no mu Fre Kwadwo Reko Royal Enterprise 0244 4700 67 0244 4700 67 na wode no akasa efiri sa break we dey nsa papa wo wiase amansa nyina num bie eye ba akopɛ club bie de eno ne club me ma me fosti wo brekum me sa break so hwewe ma da bebe bia me mo abo club bia so de eno ne club de fifrete no amam ko do ne me no ba ko bottle kese no ya no abobi bo so da wada kama ensa papa de fitete de eno ene club koja farmer edi kojak pro code edi aba na utie oya ojo hu ba bia enye ana sekata na achiwo ohinu mu so ni nsuo kojak farmer fodro kojak pro code no ana ebeboa wo na wonya binom a bo nse niema asesa mo tina e kama na ya bi ukoya kope kojak pro code na nonom tipa ya na eye onyina bijai kojak charcoal toothpaste ni kojak regular fluoride toothpaste no so papa se wonya bia no so bo agitwitwe se ema osie fita ema osie enimu eda ho papa na wonum ada ho kama na so twitwe se ni wie sa no a onse wo sensitive toothpaste no kuja P ni F no no udi guo no metensu ade awoso no putu na wa progu wonum ada ho upe bi ato a okanshi drug lane ho na kuja farmer wo Kumasi so wonum ewo Kumasi Central Market ehon so ubetimi ehu wonum na woni wonum atwetwe enkommo o number 0244559597 0244559597 na woni wonum atwetwe enkommo na eno ano no Love FM cooperative game yede ba chese nya asem keto akra ebe de on the 11th of October and no so eba so our Pajo Park UST hono a na uhwe said the near institutions ahodo wo Kumasi akeke won abom no nyina ebe di agura ye ba bobo be tumirika de na fusu ye be wie na atwe ye exercise training da ben on say da be pan be adwuma ye da bia se ye ni ya brebre ye be kwa kutumirika ewo park ne so na afei ya bobo na yesi akan na di agura ahodo pi da no nhye fm be bobo me bo number 6 me bo papa bonkum ni nifa ni nyina da no me be afia na yegyan mu no ntuhye ntwe me brehiye Love FM cooperative games ya de ebremo because of Pajo Park mu nyina momra na momfa mo ho emra emehye mu bi ti mo twa no so na oban FM ni Love FM front deck ubenya forms no bi ana wa be register ana so be 0245 594 425 0245 594 425 na woni mpanyimfo atwetwe eho enkomo abusuan saba ko abadwa so akina sei me ko me papa eyie me nana eyie me papa nana mo Goy filling station manager
nua ana maame ayie bɛkɔ so okru buokrum no jojo vodka mix wobɛkɔ na abu ase elige ma rehu mu sadofo hia ensa no de obi anim jojo vodka mix ana esewonum elige mu rehu mu na ebro wom to no anasebi ode ato ho na ango hawadwene na mmom no upe bi ato na ukọ baby eton se bia obolo ho no bi ho se use divine favor ho nyina buso ana pendodo anu afre 0553 959 654 0553 959 654 na woni mpanyimfo etimi atwetwe ho enkommo eno no ozo fa santi edio menim onse dan da bia me no ka se menim de boys ya aba no omo prepe yebeto ye papa no ya yebeto ye papa no no da bia ko se me kasa asem isi se wo behwe se tete no bi asifia na okeka kɔ ne pension time opa for ni to from na hwe no wanyini 60s no 70 good odo pa hwe Aston no shot kakra Aston Bantama Asafo sa area ni nyina hwe dan mu sisi ho no mo na wanyini ekɔ ne mpanim fie so ene so mema aba no nwene sa de no ho do babu sa no se wonya 60 years na ye den ase yo mo prepe ewo enema bebre ho o pesika gidigidi Shabrante esika yakosi okeka ye nyina no bubo mu no abobo ya ensa yo o ti toilet ho atimi ato abobo ya 12,000 or 13,000 Ghana cedis se mi ko pesika ntimato no for 4,000 nyansa be na wa brante yitrim nyansa pa bi wo mu ana 7 preduasa nyansa ebi wo nitrim na sandisika na wo sande no mo kabrofo a wonte na wo sandisika no na kwasi ni bibi ade a me ya ne se enipa nsua de enkwachiri ya de sa secret society no azano aba be fra the word occult enye pe se wo sua de the word occult enye secret society enye pe but omun sua de nhwehwe nsemunti no o maka ne mienu nyina ya de ben ade abom occult yo sumbi occult no me define occult ye say udi bibia ahinta eba han mu okay the word occult no ahinta ya ade bia edesie kwase odi eje okuso space no odi kan breninti the word occult has several related meanings good depending on the context in which it's used the core meaning comes from its Latin word Latin kasa occultism. The word occult derives from the Latin word occultism, which means hidden, concealed, yakata or secret. Asumasembi we appeal enti sa we nya de omo kan no kosi enya sa o ba sense nipa nhua de enti ya to niam ni nyina bom basa. And so check was its most common usage today. The term is used in two primary ways. Referring to secrets secret society or supernatural knowledge. As a magical thing. So the word occult no mo ye no. 419. I 419 no. I'm telling you. Nipa di etira abrante wey awestin niema still nipa gusu di etire. Ye omu bu nipa dada nipa na omu ye nipa niema na kwase usade a na ehu omu ni se omu kwotete omu takrema so edi aduro etu okasa kire wa na ho pose chabanti o hia ebi na omu di ye no enti na omu kasa kire na wodum ni phone omu fra ni kasa kire na ye be ka kire bia na odi so because omu tete omu takrema so di aduro such a way say the to me be and wafa and what kasa kire
also busano assembly on beka because one also kwesi hwe ade na hu wom ye tamama ne koi ososo kande no of fresh spirit ba won say spirit no wa money din o se mpanimfo the question is say o fresh spirit bi a o bo spirit na o frɛ ni din o kampanimfo a no afrɛ no nyamfrɛ obi o frɛ obi a unfrɛ obi a enti no mpanimfo bɛn ana wo frɛ wom that is why nipa nhua de enkwa kire no one te de wo ya ase Mr. Akwasi anya futuo ma boys na aba na wonim say ekwan ha yai wo mo ton pa no yi boy bi ye bi sa nyame nko a na enam mensa so me opposite obi ha madua yi bi ho ana mete bo mpa ye ka gusu ne ye ho ne ma na ate akola na ni so kwasi me ka me kire nko kwa fa de tirima ne sa abobo ya na abobo ya na mu kra wa ka wo de wa de ye juma wonim skanka obenya Odi ye bola. Odi boye bola juma. Odi sa bola. Na bola juma. Anya skakito kwasi ummu. Omo sa bola ne say me ko 500 million. Ubi sa no question bi 5 billion dey no dey be. 5 billion wo 500 billion. Na dey wo dey be ye den. Bu ka be bu ahwefom wo. Odi be ye den. Me say ye the 500 billion the man obe bu ahwefom. Kwasi ye man 1 billion per say one count kra na asembesi. Asembesi awani abro ho gigigi ko je 500 billion ma waton wa japade atonton ho niam kwasi ye nko na me de e for ye bana fe mo so ya sign the semfo fro e de aba beto am so abamu anu wo ha sei ne nsa ba ko twa ono so ye de ne nsem no e ba de na ye no e ba ne sen si sei de na ekọ mo so ye ba ye ba mam kwa na mabamu na ma be che mo adwen Yeah, Ojo. What's on this channel? Okay, any I'm checking my sound from. Kaish, a soon top send party Jack. Mama, we are saying, can you? Hey, remember that? Offer, Pacha, my friend. You know what when you have to say? Masunya, yes, Nana. Not there. Say, baby, I'm a tea to me, and I'm a fast and miska. I didn't count what they could see with business in a discount. Oh, you're the buy and so I'm a here. I won't send me brave. I feel quite a move some transaction or order. Ah, Debbie. And catch your offer say on download tap send. So download the tap sender or send this camera wire. About to mobile money and our bank account simple. Tap send. Yeah, tap send. Now okay, tap send dear. If you see a fan baby ubia, so what Europe and America, Canada, so kura Android so kuta iPhone and once I download the app na two phones so. In the process, maybe say promo code ADN. No about Insure FM asho a basa automatically no. Yeah, chow £5 and €5 and you are more Europe. So America na Canada, yeah, chow, $10 for free. Oh, send this cancel, yento tap send it there, no fee. Hey, they just say okay, tap send, no. Yeah, Ojo. What's on this channel? Okay, any I'm checking my sound from. Kaish, a soon top send party Jack. Mama, we are saying, can you? Hey, remember that? Offer, Pacha, my friend. You know what when you have to say? Masunya, yes, Nana. Not there. Say, baby, I'm a tea to me, and I'm a fast and miska. I didn't count what they could see with business in a discount. Oh, you're the buy and so I'm a here. I won't send me brave. I feel quite a move some transaction or order. Ah, Debbie. And catch your offer say on download tap send. So download the tap sender or send this camera wire. About to mobile money and our bank account simple. Tap send. Yeah, tap send. Now okay, tap send dear. If you see a fan baby ubia, so what Europe and My name is Dr. Francis Adubako, aka Francois, the regional organizer of the new patriotic party in Ashanti region. The party is coming as a team to take part in corporate games which comes on the 11th of October. But with regards to most of the activities we are taking part, we are sponsoring, be it table tennis, be it volleyball, be it whatever, any activity that goes on the 11th of October, Team MPP is winning. I will entreat all various, the public and sympathizers to all come and rally behind the new patriotic parties, and we are winning. Hi, my name is Patrick Yabua, Head of Marketing, Trillium Industrial Company Limited, Kumasi. We are pleased to be part of this year's Love FM Corporate Games. Trust me, we are bringing all our team
When you talk of Trillium, you are thinking of not just the drink side, you are thinking about the H&H side. And we are coming out with the McBerry team as well. And trust me, we are going to lift every cup that is available. We have a strong team, and we believe this year is going to be awesome. Love FM Corporate Games, Trillium Industrial Company Limited. We are here to win. We are ready, and we are going to conquer Kumasi. Trillium Industrial Company Limited. We give you quality always. Hi, my name is Patrick Yabua, Head of Marketing, Trillium Industrial Company Limited, Kumasi. We are pleased to be part of this year's Love FM Corporate Games. Trust me, we are bringing all our team. When you talk of Trillium, you are thinking of not just the drink side, you are thinking about the H&H side. And we are coming out with the McBerry team as well. And trust me, we are going to lift every cup that is available. We have a strong team, and we believe this year is going to be awesome. Love FM Corporate Games, Trillium Industrial Company Limited. We are here to win. We are ready, and we are going to conquer Kumasi. Trillium Industrial Company Limited. We give you quality always. Bafia, ebi wo ha wo mu nua mienu. Ebi wo ha obi na chiriba na no kra de papa baako ne ba mienu. Ano no anase a wo de ne baba ama na ware yakwa koduru ke na difue ho. Ana ya dada no se o wono so akoduru aburuchu bi tubeti ba bo papa de ba mienu no ne kontafo bienu no. Ana one nase akasa na nase akopa bosia 1.2. Dia ma ne ma mienu obi 60,000. Ewi akire no 419. Aso wo akokam. Aso akobu aso. Abu akontafo mienu so ataka ho. Nti awade pe be da akoso yeni nkomo kakra so far ehfa ne yakodru ehfa ne yapem so odru na ehfo mpo ne yetime de o mabatisi yi kwasi medasna ye be hyase no be tra wofo no eno bibia wote especially nnuano mo mawie SHS nansen ya no se ye ba besua de nti so mo ba no mo ba hwe na o ya wofo na ye ka tro se oba se o Singapore and now say or France, Belgium, Spain. Are they? Say a hono. Ni pana for say be prison no. And now friends so unyale. Especially when you ni pampa maye no. Na yebekọ na akodin komo ewo takra de. Dwumadi aye de nyina ye nkofo a omofre omobusuafo san say ade no omo say a circle of influence. Ya do busuani wadamfo ompena dada oba Obapa, wabusuani ena yede wo mo ye obefra wo sabra o wakontru mu na ho no wo na adwuma bu eti sese wo so ba na sika kura adwuma no eje no adwuma na fa half am wo no so afa de any half eti fa kakra bi bra kakra sate free to kan sika no 200 million ekosi 400-600 million ena obebo na watwa bibia wi no wo se oba fa Cote d'Ivoire anase fa alata ho na wo akoshe agent do ayo bia wo kwakura no bo no passport wo the pressure betro so say adwuma yi bi ene ye kan na takura de say strategy ho mnante a takura de omo ye ho adwuma de mo mfanyini ebeba na yewi a ya chebe bia omo te ene kwan ye kofu omo dan ya omo han a wo mi supanin pa dan ne dia no ye na kasa ne ya no penin so ba wo Singapore bratakura de eho ene ye chire ofie dika ne fie na to so wone boy ba ko fe ne Kelvin pa de beto so Kelvin ni we say yes also be akodi na picture na friend attitude so be abrofo no ete no it is we try picture no one say restaurant akese no any pubs akese na edu weekends bi abrofo ti be ko tretre ho it o me no picture no ma bele akire no it wo be tro say o wa manone it wo kodru takwa de ma ju sika nyina wie no wo mo se say ni adwuma say na aba ye be to bia ne prim it o me mo ko airport takwa de no ma off plane e ba akra me pa chow ensema ye kan nyina no ho pictures and videos ni nyina ye show mema ye bo mu din nyina de woda so sisi no Kelvin ye friend Kelvin na ba bia wote otwa picture sisi an wan hwe ya o de bedada wo hwe achi na abrofo miensa na tinachi ese omo no kakrakra edididi ana ye de TV bi e de aboho no na wo mote ho
na sɛdeɛ wɔte wɔ nom no wɔahwɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ aburokyire ana ɔteɛ na hɔ na ɔyɛ adwuma na mpo restaurant ɔno koraa ɔyɛ adwuma no yɛ pɛ nipa koraa ma bɛyɛ adwuma wɔ hɔ nom enti pɛ sika bra nso ɔboa taade yɛ ya ɛyɛ takorade yɛ ya na ɔmoteɛ ana ɔmo fa so di saa adwuma mu no ɛde hɛ ɔmanfoɔ kɔ Facebook na ebi a yɛka wo nua ka ho abantie wi a ɔda so anya hwee Ghana ha obi nim no anya hwee Paul asade ba ko bi nso ato so yɛnche wo attitude ne nya ne sɛ waba no no maka kyerɛ sɛ ya no ahwe we no waba takrade hɔ no ɔmo bia adwuma no ne so kyerɛ wo sɛ sei ɛna adwuma no teɛ na wobɛka kyerɛ obi sɛ ɔwɔ abrokyire enti ɔmo ne bɛkɔ airport Ghana ha airport ukotwa sampanyi no we nyina wi a enti we aya sɛ ɔkɔ no yes ɔkɔ Singapore eti wo nebusuani ni wa unim sɛ ɔkɔ Singapore eti wo we na back to takrade ne yankɔ dan a ɛne baabi a wo moda saa Kevin ɛne asare ne nkɔfo a Ghana yɛbɛhu Kevin wo hobi ɔwɔ hobi the original wo ho no bi okay nti mo hwɛ abante na no gyina airport no woni ɔmo ne gua baabi a ɔmo dani Singapore for no no way takrade adwuma obi o Singapore na o gyina airport no on to no odani oni baabi a omodani eni fia na siwo na ko Facebook ko hade o de ko Facebook na ko hade asema ye kan Facebook ni Insura 104.5 YouTube Insura TV Facebook Insura 1045 ana YouTube no Insura TV kona kwahwe odi so ade abantie no oso owo ogyina Ghana airport o tu kwan akɔ Singapore ewi akire no baabi a odanie student mattress eno so no da we bekom kura na 2-in-1 say we no omonya ko onya ba ko na so joda so nsem ka say leaders no ana nya bi say da na odi nipa ne bi nso ba wamfa bi ama tarazo ya so na beda eno na obeda na we operation akoso e wo takrade ya eno so ya nipa bi abisa ko Facebook ko wo de kɔ hade on say we bi omoda no o sha awe kwade o ma nyo lucky fan ni da mu ho dabi eti so mo se nipa nyina be gu ho no mo amfa se nipa be 25 no e ba da mu ho ba bi on be cha da ni e da we nipa se ni ti dem nipa be 25 bit ma da we adent nipa be 25 say o mo se we ase no o pe se odi ye so take risk ne nyina ne se e wo sa bre ansana wadi yi sane ya to mutirim sane ka to mutirim so the last time you tell about recordings bia no mo eka say ya wa mo fam no manim na so ti tankase mu a na ekire no obedi de enti omadua na mudi ne be kire na cheche no ma bebre a emoye na we de course so e watakra de Ghana ha ya na mom Cote d'Ivoire ento so me dey twem ye bi koy ya de ade bi ato so we ne ye dan ade a ese nkontabuo bi egugu so e board a wo medi besi wo kire wo se wudi nipa 3 eba wudi nipa 2 ba ana 3 ba sika wo benya on za wo hwa me nifa so ha yi wo se wodi nipa 16 eba ye no Dallas ya de man no ene ya kire ogu hodo no to hwa we nyina no accounts bi a ye fa ni TC o ma create app bi a o ma kire so Killnet the last time ye de bi kire ye tape form mo hwe $16 it is sika we wodi nipa 16 eba reflect am wo cheso benya say 11,120 yes debut 11,255 $1,125 US dollars and now sabeka hey won be be app amount ade ne da so obehu ye fa de bi TC aye password bi wo de be ma wo de ma wa obetime be wa app no so ahwe bi a be na wo twemienu miensa na aspy ukotire wo ko leader na was there bi this how activity dey na dey activity so ni pa mienu samba ade beto we friend busuani opapa ko ton ni koko na no gidu safo bi frɛ na yere frɛ se ni kunu wa wo fofo ni kunu so wokɔ wotre ya ni kunu hye bi jan ntiyamwa enam se yateda e betena se no next chapter no na yede ni kunu ho nsɛm aba ne yakɔhwɛ me no ka sɛ boys ne wo mu a omo yɛ adwuma akɔpɛ ni kunu no ede na ba e wo ha enti je wo mu no na yankɔ Ivory Coast over the weekend operation course so the course of Songon aba ehona gravier ehona adwuma no course wo na adwuma ya kan keunati jujuwom ana jujunim operation we amia hu say ye de ka be ka ba kon e wo ha
eyi enura ekohu no eye esi a kuku a ne moja ewom na sebi ema mu ase ene no ma bebre ewom ye beyi ne ha ama etiefo a ba ko ne dia to so the last operation ekoya ya ansa ene ebisi busum nwatwe ne mu no ekohu ye nu we nyina ye wo mo nyuma o dwumadi o mo di no nyema mo yusu no kuku na esi no ya no black and white because moja na ewom no nti eyeko ye mpese saa kokko no bi show enuro na we no eye de omo kasa gusu ana ye sabi de fraduane ma omu di da bi we eye de okọ na so onya wono mum ebewura de pay leader no we de friend Philbert ya che no eti wo de so ne katre maso a do be ka kire so ye bia wo be commando do be ka se ye bia no wo be ye ebiyo wo obi na se wo ye hu se onye wo be ye otimi di wura ho no mu a wo se de me ye bia ne ye bi wo ye bia emu asem untimi kan chede sene bia ene na boy bi e obrekum sena ase ne din no e di black okọ oba ye no me no kasa yi wona to kasa ni aka chew fawebra ama di adwuma diu ama ya jiw hu sika nyina obobo ya akra wakoton ei e di asem kra ni pa bi stradwen di abante ba ko e ofia sei sebe ne nsa ba ko sei ne nsa nifa no etwa ha no ni ho de na esi e ba ne sei peske sebra opeto de a be ma to pa opeto pa de se de nyame ya sheda de ama nipa ni binu ma to kese kama fefe no me ma me se ma me fosi no o de kum ma me wo to kama nyame na de ma no e bia wu anya ne se bi eni se peske sebra e be bia ma amo anya to na wanya we ni kakra na afi we yefro nso ay flat dia pese ye nyama oni padua no hu nyina no ye be ya ma stretch marks ene ye build body no be ma no esu apese ye mpagam hypertension no ni nyina e peske kumasi die peske amato ayefe boys yi hu ayehwe pa me nka na dawo enti ko peske fo ho kumasi bantama g runabout edan medlab wo mu no na chi ana wo wo number is 0530 122500 0530 122500 na no wonum akasa jojo de makacho se no anensa ese wonum ensapa ewo ho ensapa ewo dwaso nunum bi na beboa jojo vodka mix eye kama se obanum afini namfo brother sisters yes eni gie enu ane gie kona ko pebi na niema enkoyie kama emfa emawo na ensha community soccer quiz no baso ensha community soccer quiz wa winning football ho bibia no eno ane ye ho adwuma ne abusaw kodoko yete na afeben black star player ben ane ka asem sei na okocha asimu a coach be pa na coach ho ache those questions ni bebisa wo answer wotimi community no mudi nkunuma e mam 10,000 Ghana cedis 100 and come mako chiru nini chao 10,000 Ghana cedis 100 million in share FM4 e de becha kwa na woni community for mako chedi branch FM front desk na be peke wo form and after 0245 594425 0245 594 425 na wodi mpanyimfo atwetwe enkomo over my joy acho so na wo ho to say bacho me hoye your friend say bacho your friend Peter Kwebe Kwebe KPEBE Kwebe okay we dey ni bacho me Dagati Peter Kwebe okay onya vie say bacho me 96 born 29 years o vie say 29 wo bacho han utui bacho han 28th April 1996 8th April 1996 sa wonya akwada ana mebu akwada keto asa no minim say 16 years bia wo hwe no hwe ne tele banyina che
meaning say fi schedule na do tia bi akwada mpo na say me tita me offer apo anwetwe wa nyine ogu mpom wo free na buy mpacho mfi Laura ana buy ene ya buy wo free hefa na ate kuma as say no meti kasa go fidini as say no meti obi veranda mu wo amnaga hefa amnaga we amnaga awai subulu amnaga ewo amnaga omoshene aluga amnaga okay god was amnaga me hase min sheda nim okay nya amnaga aya amnaga okay mahusa wonsa twa Pauli so obetimi apeke ama me a na me dey nsem ni nyina dey free first fansa we tu na bi ankase bia wabuka na fa we ntu so na fa we ntu ha na obi omunhu nsa ni ye o ankase bia ya bobo ba ko dia hye ma hunsa onsa ba ko kafra onsa ni fa twa utimpeja mpacho utimpeja betima ye no bibi sei wow edi na to wo ma onsa twa mpacho accident abuziafo mesremo monko Facebook na monhwa abanti ya krea ye kana asemi bi krea te wonya akwada abrantie finshia 29 28 years wonya akwada wo hwe ne nsa na obon se ye twa ye no ba bia ye pam ye ni nyina no wo ho no mo ne nsa ba ko twa ko Facebook insha 104.5 ana se YouTube insha TV ana se ko ya multi TV decoder no so a insha TV eno so ho a obetumi ahwe abantie yensei ne no ene na kosama ye bedi na ye busa no ye ni brave kra anti bobɔ no tow obi anim se kan kwanhia ne bai e ba ne sei mpacho accident na menyae offense yi abia mpacho last year 24 then SEO September 2024 Until we find say 1 year more any mpacho last month more any 1 year mpacho eh ana mai twa won say mpacho twa enye se won san we obi na ma enye se obi enye hospital di ko twa won san twa ho advance Jesus accident ni si ana san twa etin adan odiko boat trailer na ehia na meso me hye passenger side wo car beam car sayon ano ha nyina ti free ha be si ya unso kutwane da wano ne tie se ne no mo nimsi wawu me kwa na me da me minjim hu kura ndi se me sore esi ye no hu ye me esi ye no me se me sada from prayer na me twa no so like it's say on sana active say ho ana kitwo eti free so eti free ho tu on sana eti free na ma wu me try here collapse here metimani na me wo hospital theater mu tu on sana da ho na ye den epre on sana da form na epre Jesus Christ see as ko Facebook na ti abanti ya kusam bi na adawafo no ya kan ya na munim se eboa nipa ni binom ko ama wo mabusuafo bre bi ma bre accident ntin kura bi ntimi anwe school kan kwanhia nti bi ma da ni nyanka obi ma me ne papa wu ama nkura no o ma bra ba say because of driver ni bi eni anda ho enti unsa ne tie da ho na collapse ye na ye den me collapse ye metimani no na me theater a o mo hweme so mo hweme wie no hospital be hospital St Patrick Hospital offense ho no ma na ya refer me to G say me spinal cord shift me membla na mo ye me surgery so me buy no scan am boy no na abusia no muska nye den eni ho so na me so first na me imagine say after that no me first me to delivery packs free e de corner of ko ye den e ko ton
so mesi meko no fa kopia bibiduro bi aye den aye ho na megye dan ewo ha ewo ekurumfo bi wonom se meko ho no meko truti me ho wie ba me ba na ma me wodan wo ha me ba na meto me no ma me dan wo honom me ba me de ye last born me ba be kan ho na ono time bia me pese me ndwale na waboa me pese me nsimi no ma na waboa me so me duru ye no na dan omo amode dan no han ma me no eche mu se dan na ma han ma me no omu san kotina mu ena me se mu san kotina mu mfa me sika nya dan emma me ena mo sika no so omu ayusu na no obi tim dada oba na obi abetenem dana me ba mu no na obi ntimba mo se omu akura ma omu ankasa omu kotina mu na otina mu dan edi how many months me ntina mu dan ni mu da o rent ansa na onya accident no me nya accident na me rent ye ba na me ho ntom se me free hospital na to call off unya how many months me call off no me konya 1 month nti o ha dan no so no van say enya the whole month wo ha dan nyina anya say the whole month me ha dan nyina no sia ekobe 4 months ni no me so mo nya mfa ma obi o wo ha no for how long me ha no 1 year nti next can you say scan 1002 okay enya dan eso sa ketu abi but so mo nya mfa ma obi mo nya mfa ma me nda mu da ena dan ni musu no na mo se anka me nkura like fort kitinkiti mi nkura mansana meden ena me se me kwa ba be kura ma yeden atina mbeduru ye no mo se o mankasa kwa yeden ekotina dan ni mu ena se mi kotinam dia mo mfa me sika nyeden emma me na me mfa nso so nto me no ma no nko ena mo se me nya abotre na me ko omo a first american ba ho no boys amuni mi na bi se me o won shop bi ni barbering shop bi wo ho no me nkoda barbering shop ni mu omo si 2 weeks a me nkoda barbering shop ni mu na omo discount mame a na mato de mpese meto no na masan eden akọ ena me kodam 2 weeks time duru ye no omo nka hwe mitina mu honom sa be 1 month ena o mewia me mfa me phone ewia me sika sika na ehye botom sika 16.50 cedis 1650 so eba sa na me say oh mbewia no ada an say me da barbering shop na kromfo bewia o kromfo bewia me then otinya kwa ewura inside the man ewura inside ne say me ko na net na mo dia ayanim net and enshada nya ibia for function kese on I am function kese net ena nipa no so a owia no so no mi hu ni pakro no me ko da dan ne mu no na barbering shop no na omuntum ena me ma nipa no say o se we carpenter ni ommebo so na me mfa krado nya den entum nya dan bi e se dan e ena nipa na be boss ro ena me di krado ne den etum ena ma yi krado no ba ko ma nipa na o de dan ne ma me ne say me nya den min dam no ena de o be boss san be net no ena wa wuram ayi phone me phone yi scan no we ade achiye no ena ono ankasa san ba say osan betwa osan ba dan ni mu say oba na me say oba na first na odi kan bisa me say na me phone no wo he ena me say me sorry phone no me nyanhu phone no ni misika ba me nim say boy na odi ni boy na odi dan ni ma me no on na afa phone na kosia ena me say manen kan chire obi ase me phone na yira mpese me nko bisa boy no ansana ena boy no pie ona waka che manfo say me phone no boy na odi dan ne ma me na wia me phone se madwin be say boy no na efa so from that point no ena me say boy no de wako kan no na afa phone no ena me say omonchi omonkoye den emu nkotum one boy ni nyina odi dan ne ma me no omonchi omumie no nyina nkotum ena penyimfo na amwo honom no eka chem say echi omu kotum amo ye suspect ommeka sa kire omu ema ye ni penyimfo na atenase elders amwo honom na atenase ama omu agi atum se phone no omu ne faare ena ye say ade achi a omu nkofo phone no bla ade achi ye na de owia phone no wadwana free honom till na ye hu bebia wo ye den owo ena ba ko no sa akoye case ewo police station ewo furukrom say me makra manfo say omu mboro nsumanfo abono a bi mu da so sechi no ama boys na ena odi police for e call boys ni bi fie okay sesi
oba ha de na apese yenyama sisi esi ano oma wia me plan na me pese anka me beto delivery packs ade akọ me sika na me de buy no oma wia me dan sika no so amatwia se metina mu so oma dan no oma agi omo nya mfa ma me dan no me di panyimfo akọ omo che me die set ese na apese yenyama o pese wo dan ni sika no ye nje ma dan sika no mo nje ma me dan sika no me de oma akọ police station no se dan police no ahye o mu date no so ye no sika number ye mini penyi bi akofie honom ena penyi ni hye omuni penyimfo no kasa na mo hye bi say 10th of September omu di sika ne beba 10th no duru ye no sika no mo mfa maame me da so wa say obi varandam na me da o me sori a jesi mistere ansena manya bia di ti say ya de adwuma pa na oye esia delivery packs na na oton delivery packs na meton me tobi na me da akosirim Odon saba akuya say no me kwa market days na makwa hihye ewe na matena se aton good one wonse na atwa no me concern but de me dan ye wan fa nko gira kwa ho se wo sresra ade wan fa nko gira kwa ho wuti aba mo bo ebinum se ya ba ko boko no abobo na tade se ya den san ukura de ni fa no kura de se atwa bia no so na active na active na me de bibia sisi amedwale kula obi nka me ho a me de no adwale me de na madwale ndare kura ja na adwale kura ya bre on no waye ne nsa se do no waye ne nsa asi a kira de ye twa ne nsa because tu ontumi nya hwe tu besra de ya de aba kokora we a wuye se nyame ekase obam na oboa wo a ko so ko uton ni dawo kakra bia wa obeti wonsa no kura no ubenya sika akoto ayi ma ayi e de ba ye na fixe e de hye ensai artificial ayi bi a no ubetimi di support bi a wo ye bia men trafa ko usika na ye be jama why eja kwa sorry wasi ma minjiwe na afi chofu me ya me tifo be America kredi ya ba nan na ye ni firu ani di nkomo na di firu ani kanya ne se edan ne de se de krache ne ka no edan ne wo ho e wa to su bokro ne mum ena ya ye kasai se krache anya obi aba so da no be han a on be gina ma de krache balance ama no mo po bia ma na ba be han se krache ne so anya obi na so wa be han dan na ono wan be balance omo abaji sika no omo ba omo yi ne de ama no e wo ho nti kwa na amama free wa me ne kasa ye no sama o kan timi se eto asumu ena me busa krache se omo so omo setena mu te sai e wo ho no na se gasreka nti na wo se ya nti na wo se ye we na nti firu an se wo problem na behind dan wa to su bokru singing room to problem na ba be omo han omo balance owura yi e wo ho owura no so nyi obi a ono so on fanemla na on so me handa na krache no tema nan kwanhia ne ma yenhwe krache no se de na nensa no ho no se de tie no mfonyini no e wo pa de beto okay probably my onie yes hey ono ne gina hoyi wono wabaro asa ai premier ni pa zebu akata guy umra Facebook nhira 1.5 na mo mehwe Facebook YouTube ono obehu no wono waba akata sa ono gina ho no on the nice guy. Hey, Akwa we pa. No. Ni be ba. So na wasa. Enti, oh no. Share. No saba Akwa say no about life papa bi o. About life ah. We no aba na say locks and kasa. We no mabo. No abo. Na nye dreadlocks. Dread. No abo. Life we no about life papa. Because now work as no say no omo ton tigu no. Say I dancing na accident this year no kasa you trying to say we and for you and sa can be wa ha tamom try na no na so okay when you hand no the hospital we know the hospital aha we shall go Facebook na ko rally what na no ni ba bi kura wada when we say wa to na nanom ti sa no say ye twa amnaka na beti no nko ano na ba ko no sana nkasa try eno ate e ho na ha no o madress Akwasi
so na eti say no omuntimi omuntimi empam so just omutwa so nam na de wo ha no okay oh god wabre kafra na ifira no ti best ifira no so wotie ye yewura mi anu wotie say omo hye na ompɛ krakye ne sika mfama na wontoa na kontu so emuzu p heba mixture onunum bia bema be obama so oba ama bema so bema ya na nka wase odwunso a obre dwunso a hyehyeshi ese nkaboni bia be gina ho wohia emuzu p heba mixture onunum bia ho beto ntem to kraye edru papa etisi mema enam ya de bia no ane ede ko amuzu pi ebi wo herbal shops ahodo nyinem pharmacy ne chemical shops ahodo mu tafun hia so anase amuzu junction Dr. Amuzu number is 0247 776743 na one no atwetwe enkomo ama wone wo edi yese mukanyina no waka ede akire no my mate for afbe mienu miensa bi embrem na afei yenko so for Samuel Asante wonum na afei on fire nwie 0322083582835838358384 bepa chaw udin be bia kasafi wantumi engina so kafa ya fro say na kasafi alada boafo brata majo mejoso adobe mese mejoso pia okopo nsa opa me grade dance na nyame anim no krose no ofasi o betra ho anwumre ne bu afu so me nwanwa pa se ne wiase aduru na de bia ma no dam azafo ai wo Ghana eni panhwe ye ho so yie no peso mo de o mo sore a ade wo be ko na ne phone o de ato nyum bi a odwure ho a wonte ase ne ma bi se o munti ti adwuma ne bia ne bidi wo mo na wo adwuma wo yi enye sika akoto abubu ya akwa mi pa ya mi ni no kwese nyi FM penifo egu anka medi watem anwumre we na ya abasa boafo rata e ba ju ene na wo chemedi ma wo dawa send ye nu honum enye nu honum ntiduru a ye beka ho asem ye nto aso hello ma ye nto aso me ba cha odin we bia kasafi wantumi engina so ye mfa foforo hello oh me pa che frost na kasafi brother said Ose brother said kasafi mankranso yentio papa mama join me they said will be the best 5 million edi aye juma wo kuta bobo ya wo ha on baby anti wo pa o ti ahwenya ni ni makoton wi senya disua je bi na mpese wi asia mansan nyina atia kani kwa kwa se ku si wo kwa na mama na kunya tana so tuwa beka se monyende mon pamu no kon de bi kwa na monye mojuma yeah that's yo on council ye mfa ba ko pe hello yes sir Akwasi ye Mubro from Tadu hey me te won kacho yeah is that of mamintio me be 12 hours Mr. Dove mente won kan me se mete won kan pa wo kasa na esa wa relax do ya temu mami cheke vile abeja poli na ni mapa mo le mi te tem ne ba ni pa na tem ndi first one ni mo pa ye betuna na tu ko di ya teno ko ho do duanya ta mani yo no die on ko ni ta no pa teno okay mi ya be me di ni me e o mo dia na mo ko ni ta ya na ku bi prem kwa ti mo tu ma wa o ni situation wa ta dia o kana ko je kwa o man ko tre tra die ono e bon ho mo de ka tra ono ni ya ga na ni tu a pa ku tu e ti se ti mi ta ma ka tra na ono so ya ti ni bi ma no ya ji free ni sem ne ma mi on mo anya fe okay mi ti o ba pa
Mr. Dove meda sipi mechia menu ake do gas oven papa baby obi a chairman I mean sure memo adwo ono yire gas oven die Kumasi Ghana chairman ke do the here da heba ointment ma meda gomba no baby na should da hwe agu ho baby na mpompo bi abo uti ne pa wa hotutuo ana se so hye bi hwe agu so a the here da heba ointment eno wo de fa so a enche kura any nyina aba normal na ho ato tipa wa de farmer so na ho ato o pedre bi ata herbal shops chemical shops ebi ho ana ba frema me da gomba number 0242 7121 13 0242 712113 na wode no atwetwe enkommo also for asante emre na yeme na abranti asem kakra meka no sade producer ekasa se o mani fira na kasa me won sem bia na nka me bisa fira na se adenti na ese abranti ne ko pro bi mum na ba ansa na o modi nsika ma no me no mo nya adwene enti fira wutie yesel se pesika na fa abranti ne sika na yeden efa ma no me de meka o ho kakra no na kwasi ya koida bia meka se ade ehia wo ya bra bomu ya ahobambo da bia na meka se otiwiase wi mu na wa mo ho ban a enema be fa wase otiwiase wi mu na wa mo ho ban enema be fa wase enti de di kan mesrew se wo be ye adwuma se wo be ye den di kan bo ho ban wo bo ho ban wi a busa kwa busa se adwuma me be ye ebeboa me na ba bia me koye adwuma no ehoye anase ehefa na menya adwuma no edie na meye wo ba bia me koye adwuma na betimi ama na aboa me eninti na da bia me ka cho se frɛ me number a me de atodwa no na tie utie a de ha obia no betimi adi nkomo se ya rebi na etete wo o de frɛ number na me ne wo kasai se sie me de tudwa no se wo pese obo ho ban pa me se frɛ number we 0240 10 30 48 0240 10 30 48 oyo bema ana yo ba ya rebi tete wa brabo wa ye mre ewo mpem obema no soto ya na etie koko how diabetes how pressure how frɛ number na me de atodwa no na ye ni nkomo 0240 10 30 48 0240 10 30 48 tie ebia pese okọ aware o pese o ye adwuma o pa abusa o pese o ye abusa bi ewo bibi biara na mo a utu ho a o de frɛ number na me de atodwa no na ye ni nkomo 0240 10 30 48 0240 10 30 48 masama metai kan ye ewo afia asase ne se sa afia yesimu no emu ye how bebre accident ewuo basabasa sign amane na enso so wo bo ho ban a enema bi ho a unkutum eninti na da bia da me ka che o se wo de frɛ me number no na ye ni nkomo de wonti ase no o frɛ me a ye badwendwene ho se wo se wo bɛn me a mema waso ate sense se wo bɛn me na wo se me kyerɛ obibi a mɛkyerɛ wo se yare bi na haw o abrabɔ so bɛma wo de bo ani ana sisi a wagye mu waye mre oba wo ni atenka ana se wo pese wo tete wa wo mu last time ka asem we say eye bibidro kan ene ye bɛkyerɛ kwan a bɛfa so a wo bɛtete wa wo mu obi wo no ma wo nama ne mpabo akora timi firi ne nase etofom wo bra wonnim se ne mpabo na ye den atofom bra niema waduro bi wo se mintimi na meda mesore makoda ha memuni makoto asa na de ate wo de bra niema waduro se ye pressure pa na etete wo anase koko pa na hawo wo de frɛ me na ye ni nkomo madika aka kyerɛ se ahobambo hia da bia masama meka ne se ahobambo hia so obɛyɛ adwuma bo ho ban hwɛ ma meka asɛm bi nkyerɛ broni bia ne wo obɛyɛ adwuma a ɔnhwehwɛ asase no tumi edi so ana ba bia ɔkɔkyerɛ tumi edi so ansa na wayɛ bibi mesra wo ntubo so omo ye breja bo so omo de niema agye ho enye bibi o omo hwehwɛ eniema mu enti sɛ wo pɛ sɛ wo hwɛ mu a frɛ number we ne ani enkomo 0240 10 30 48 0240 10 30 48 obi obusa say hefa na wo me ne Insra FM ene di nhwe anim tech topai ehwa na me wo de frɛ number no na ye ni nkomo bibi biara e ha obia no frɛ number no na ye ni nkomo kwasi mame fancy ya me da ase also for me da ase eja sare akwasi ya koyi de ka kyerɛ sɛ wo hawo sunsumu hunamu na wakosu ehunu bi mu na wakote bia bi mu na sɛ wo ba na woni atifo woni amansan ne kyene edi suade a
maka to say we are seeing nsɛm so necessary de ba and now we help na pesa oba ha number say wo frɛ no 0249 59 72 63 0249 59 72 63 how be asesunsum mu hunamani no ba said ye kana ha tumi bia no ebi wo prama we so se ba hunamani nso a ye wo panimfo a sabi omunim de so wo prama we so aba said how no tie bia no ye be ma asomdwe aba e wo hanom ti ye koidi Akwasi ene Inspector Joseph Boache. Okay. Inspector Joseph Boache or on carrier. Okay. Na dodo na friend no Bantama Akwasi Boache. Oh, okay. Yes. Na ye na woda. Big Joe. Yes, enyasem kotoa. Enyasem kotoa. Prima sem officer mu. Enne na woda. Akata 7 dozen. Enyasem kotoa live for the ope. Yes, Bantama Akwasi Boache. I don't know. It's na kwena woda ye gire nhyere from so awation happy birthday. I was in a will be ano chief. Happy birthday. Yango ponchao. I feel say now rank near to James and I would that Yancha was also man on it Yanchao Miamen Yakatoa and then James happy birthday to you. What's the quote na cratchy uniform unife and this is the situation phone. Yes, your office in the cell high phone until be any now per se cratch no e bia uti na asem pese obo na o de oba o so hwe we asim nsem office no oba ne nsa e be wa wasi kwasare ne yete ne nka no ye da ase yinim se dwoda ye be san hia no kira de ye kona na amu ayie so for asante so ote ne nka na ye bi ote ne nka ye nua be ma ye de na asem na areho na nso so nyame na e be kire sabre de ye kɔ na yakɔ akodi nkomo Eddie a free Chris Pure Herbal Clinic for one more assay na yakwa kudi enkomo baby na na mo bi na na ma yakọ kafra papa na nyame na dema ono anso na ochie nipa de eden ya atasi so obi ankyerebo nyame kra adom ye na nadodo mfie oha ninum eyenshira plus edi my na abiro ya biro wetia na mo ba bia obi anwumre ye mo adwo sabre de me nkona me ne me dofo ene de odotu odo ene de media ene so de ene yesi ne ye World Girlfriends Day boyfriends day ayo ene world boyfriends senti na ne wani ma ye na hana sena me twel me twel ane yesa so yesi breast cancer man to say what okay nti wa hwa yesi ma no massage no for no ehse e de na wu na say you have been in ene de so jemu enti na me do wu ne de jemu ena no ma me bi ba ho o say Akwasi boafo girlfriend no wa hi o oh wow ena mi si mi ami ni e ma me de be tia na da so je ni bi abeti mi papa mani so ha te na o so give no one is me mama mi ami ni Akwasi boafo ani so get fair ohu wasa no beka ohu ferdo enya agro o be ne dey mama na yenim komo na yenhwe ba bia wo de fa se de bia ye ka no se eba no me masem dia ye kan be me bu ata bi metie me dwa manum saa na me de me be ma enso e bia na anye be ma hute ukoduru dem na o za kwanse onye be ma say at the flat obey be so much twetwa go be groba du amwan sorry da basa na be ma no wura wo wi ase ne je nyina wani ewu hu se poto wo tim se na be ma we nya adwuma oboa wo wi ase wani nye ne wo kura de ne de fre we se we your ba we be ma what dey atua ho ne your friends we be ma yeah oba so de fam we your ba buti ase oba so be bia ho be ma so de Bema, only be cook one dear. No, Barney be how that you say. When I will call you, man. No one why I'm married. Into Bema, dear, missing near grow. There be. Yes, ye knew you and I, oh, ma'am, I to you to get your word to you to me a Bema. Would me a Bema.
o me de kire ma me nse o yiri aduan kora be dia na yam hihye tum se wayi top money o twan to am yidu no de nam gusu aduan de me di nyina nam koduru mpam ma anya hwea obedi matamu na bi ko Crispio Herbal Clinic ma bi omu onuru ma meduro e ma be ma ye be ma be ma gina so mama musu ma me yiri ma meduro e ma be ma ye be ma gina na ma be ma kasa yes me be ma enimu ekire nchen backside front side bia uginem and you feel so you player yes oba bia be ma me see wayasi be ma mu odin draw bi kra wadwuma nya kra e consider kakra e consider ya no de ye kra ya nwene ho oba no consider kakra ja nya hwe enyumro be ma me so me hu asepem na de kra wogotom nya wayasi nye se brego se peche me ya tutu de mama e din basa yes friends apejadum idia ye dia my be ma brebretim mo ahye mo ma me mbisa ejadum kra na enye wow do ba ko dem no oba ekoda utam wade edi ko hye oba ya se abu se oba no che edrum baby edura na etita no ha wonte hwe asemo Akwasi ma me yanko yanima Akwasi ma ya tiefo omu edru ku fiada say ya omunya abotre twen Crispio Herbal Clinic si ye beba na omo beti ye nka no matie nkyerɛkyerɛ papa ye wo ma wo mansa na ombeda wo ma da no Onyankopɔn onhyira wo mu nyina Crispio Herbal Clinic wo Kumasi anomanji fie opposite government school park no ehɔ na Crispio ya hye ye no ɛwɔ Crispio ya bibiduro ayaresa fie ye de obo ade ndu bi na hahama dua na ba ni hini na bana kroje ene di tuo de sani yare asekra ede ma no ede ene wo hawo ede ene wo amane wodi ye hunam famu yare anasa wodi ye sunsun famu de Crispio nko na wo ba hɔ no ma ye wo spiritual scanning ehunu say wo yare na wo de ba ye eno ana aba ebi a spiritual scanning no me na na abre wo tifio say na de na doctor ekike spiritual scanning kire say sunsun mu nhyehyemu ye di kan ye wo sunsun mu nhyehyemu ehunu say yare na wo de ba ye no eno ana ba ye anasa honhom bi ta akire ansa na ye de aduro be kan wo kra ye de aduro e de akam Crispio e de mpaibo eni ndubna ne hahama no eni tuwo da sani yare asekra wo yare ne ne wo hin wo yare ne sei wodi ye wuti wodi ye wani ene ye bedi ni padua ni mu nkomo wodi wo ho di woni padua o ba wonnim ni padua no ene Dr. Chris me be kyerɛkyerɛ wa mo ahu sei wodi wo ho adi woni padua enso wonse da nim woni padua no nansana manu ensi no na wahu nia me pa kyerɛ no na wahu nie nti a me se wode wo ho de wo nipadua but wonnim nipadua no nipadua ne ma o segina bi kura wonfi no odo e wunim se yare amfiti prako pema ansana yare ne beba bia edi kan bo wo nkaye se bibi koso na bibi kwaso na signal enso nipa bibini na watwi nani emfa no ho until say de ne be hye from ansa na wahu say say ne na eye mi na abo me nkaye Crispio Herbal Clinic say edia na ebo wo nkaye wo nipadua ni mu tu anamona bra no manji fie Kumasi heya no manji fie opposite government school park no ehɔ na yahye ye no wo brane nhyehyɛ nipadua no mu ma brana Dr. Chris minye wo nipadua no ho maintenance mfa ma wo sa wo ka bo so me miensa bia wutimi de ko maintenance wutimi de ko magazine say yen service car na ma yen hye car ni ba bia ya ne ya na yenye na duro dia ade na wo nipadua ne de wo mfa wani nkyerɛ Crispio Herbal Clinic ama Dr. Chris mean service ni pedua na mfama Crispio Herbal Clinic ewo Kumasi heya tu anamona bra wo yare ne sen wo hawo ne sen wo amane ne sen fa ye numbers na frɛ na ne ha wo bia Dr. Chris ani mi nsusu ho
woni mi susu ho a na awurade afa me so de mo akese de ayaresa beba na ye de de adom your numbers are obetimi afre 0555 0555 0664 72 0555 0664 72 0555 0664 72 and 0537 25 62 68 0537 25 62 68 Crispio Herbal Clinic your number say the adwuma no e dia na wo how Dr. Chris is a friend no na ni nkomo na ne etete wo no ka kire no na awurade mfa no so nya de enya wo moa enya wa yaresa odo ye wunim nipadua ho ansana bibi be kwaso we nipadua no ma de wo how kese pa beba no ebedi ka bo won ka ya nipa bebe wo nipadua but wunim nipadua no eti ebe ya wo ya no ebi wo ho aye wo normal tire ya se bia makoye bibi makoye adwumadin bi anase ma nayi anase ma bre ena miti pai me anase me yemu ati mi ntimi nko private enti ama miti pai me eno ne ye den e wo ho eno ne ye normal ti pai okay by whereby say what one mu hu se waso ntam ha na twetwe eya wo ya sharpen etimi fa ho na dia na ye mi na be ye wo achi na twetwe ni nyina no wabuani aguso wumfi na bia akoto penkila no abawe na wate akoda nipadua ne signal se bibi nkoye enti to anamo bra crispy herba na Dr. Chris nya de enhema wumfi ewo ma afi obe se etienu mu asase atwetwe na ate asi wasum na afi wasum nyina ya wo ya na afi wo mama so na atwetwe wo se we di asoro bene na eye me ana asede ni nyina no wabu na ni agusu no akoto penkila na wawe ewo ma na afi efa nipadua ne ba efa nipadua ne na bia abegyina ne bo o se na de na me bo ya me ewo ma eti pa no so be nsa ba ko bi nso sa wom na afi wani so na ye tu na wani so twa na wani so biru wo be nsa na ni so ye ni zen wo se na de na nsa de na ya ye me no wa wo so ni ti o mpe ho asem ni o mpe nipadua ne ma ne signal no mpe ho asem ni na ni so na ye ni tu ni nyina no wabu na ni aguso no da so no de na mu so ono de on fiti pra ko pen fa anhwe fom biri mo nkakra na no building ho ya dai ba so nyini afa wo ma na ate asi wiyam wo se mididi ana mafe mididi ana me ko private wo ma na akeka no ho na yefunu no mu ya wo ya wo se ade na eyami no akoto yefunu yare adro no abanom na atekọ ewo ma na asa akeka no ho wo se ade ni no asa akoto no abanom na atekọ ompe ho asem entu ana mo nkọ crispy o say doctor say na eyame na mpesa mo hwehwe ye nhyehyemu ma me hunu say ade eyame no eye normal eye bibi simple keka na say e develop yare kese bi ayeden e de ama me ontu anamo ewo ma na ni sisi na afi na abeti esi ni mema yom ojonso a na emu ya ne ya kakra no wabu na ni aguso ewo ma okwajonso obechim saa asa jonso ne beba asa emma ewo ma na jonso no bank tinkete ko ni nyina awompe ho asem ni na ode na ho afi da na akofa asem kese na de abase gbura Bema be wu anya se fiti ya bra kwasi na ewu o edi kan bo wo nkaye wo jonso na jonso ne ma no wo jonso na emu ya wo ya no wo jonso na emu ka wo no wo jonso na wo chem no wo fo se de na ebo wo nkaye bema bre ye na na echem bre yo na ebo wo nkaye u prostate elaje ni e de ketita kwese ma obema betimi ya adwuma biom entimi nya adwuma biom entimi sraw ni padua no wo ho steady ni padua no hunu say
miti type me by tire we de nya normal tipa ye ni bia e wo se mitu anamo na me ko check hwe se me BP kosoro na say enkoso emuwani nwuso eno ni stroke bebrebe ya aba atiate se bebrebe yo nipadua ne bo ne nka ye no o ma na adwe nko ho so obi kra se me de wo me nko hospital da won ko hospital da wudidi woda wo home frama enframa eba na bi ya papa bi nya papa wunnamu awie abonsuo to wo se media me nko hospital da no wanya sa asemu no o ka no de bo no safo hene da krope na nani so abiri no nani so atwa no na gbura no da ho o se media me yare ama yare ani stroke ya abebo mi enso ebia wo koye nhyehyemu ene ye sha no ma wa anka nko wie ne sa enti mesre se ye wo ho a yen steady ye nipadua no yen steady nipadua no wo ho na wo na ye wutitiriti na wo de pem ho na wo se ye wutitiriti na wo so no miss na wo so na de ma na ye kwa me se ye me ya stroke na ebo wo nka ye wo cholesterol ni strade na ekosoro adena wuntu anamo macrosphere herbal clinic ni yan hwehwe nipadua ni mu yan service ni padua ne mfama wo ka say ya 3 months bia de come magazine adena wo de nankasa de wo pesa wo be service no wan say ni power sa adwen no mpa musumi service saka ehia ya tya kasa ye ni padua de padua de yan service no ansa no obi ani be fra ne mfiti preko pe na afra wo ewo ma wo si mani so ye me kusukusu asa me hwa ade me hu ni blue asa obi wo akira me hu no ni nyina so onto anamo esa ase abo nka ye sa na nanka watu anamo aba Dr. Chris mani so ye me say mani so ye me tu ntimi sra wa hwema me ye sha ye be hunu nie develop ba no na ya so ano de amam ade na wo tena se ma de no aye kese yare na aye kese ansa no watu anamo wan se nipa bibini ye pesa ade no say it can to answer just a can to ho ebubu na wonya wo bia nso ni mu no ansa na wa bobena so wo pagefo enti na nwumre mesra crispy herbal clinic atiefo a mutie yedani da nyina se Dr. Chris says steady we ni padua no last time na me kasa wo ho a wo ye be ma ni yi to wonsem we no hwe eso tia wo na we ne na hye se eso tia wo be hu eso ntia wo be hu mudo no kura ba fom bra kwasi hwe ade we enne ma me fa ntodwa na atiefo me ma na etie ye no say wo ho wo ye be ma wuhu oba bia menka se bia wo ne oba nsi adawo e bia oba bia ho adwen ni wutim ba orefesa de won kwa na wo se dem wonwen sa dwe no ba orefesa na oba ma na peja e me ma dodo osen e na sa de ni bi ya wo mo e driver ba ko na me ka sem bi che wo kai ada ye madura na ada kai ada tra kai mu na kai mu ba bia ka gram so message so na apeja na gina so eno na kire sa wo ye be ma nkasa eno ne ma wo hu sa wo ye be ma oba bia me wani oba bia klasi wani bia ma wadwim ba we na nkasa tini signal e ma wo hunu se eno sa no abusa nso ojama ada case bi wo ho ana na ukodo bibi case bi wo ho de nya abotre na o de nya abotre asa me yiri ni ho case ba eno ne ma wo hu sa wo ye be ma nkasa enoso kra sa de ya make ho asem enoso kra eno obi so wo ha ha wo hu oba nya hye na eno ankasa peja no eno na kire sa wo be ma mu moja ni ye adwuma bibia de da na akwam bibia de da na akwam eno sa no na so sa hu oba ene na ho de no o peja no the cement bag kra to no so a won kofom gina so pemti ena ebi mu so wo ha omo de no ahomache enyane wo mo se omo mema sem no e wo ho obi so wo ho no ma e kire se kojo tokra for ba kwakwo te say Dr. Chris beto phantom e wo wiase nyina egu na se no meda ho yes so oso wo peja ni mu
na kwadro ban so agya yo ja on ke kan ho kan theater nche wonya shi anu an say woda ho wo be twi no wo bona pampam no wo twe ayi nkonso pe ayi wa asie wo change oboa wo se me nke ka me ho e ba sa wo ye be ma wo hu aniwu je boss na say wo hu aniwu kire se eno na ma wo ye be ma Dr. Chris wo ho Chris Pure Herbal Clinic wo ho o se bra be ma wo hye na be ma na wo ya da so mirika na bra Chris Pure Herbal Clinic na Dr. Chris men service na mfa ma se wo se mi tia wa me tia odo ye we ya ma me kwana me tia wo mo tia o de ndi na edin enya se wo ye o mu hia mo ntia ya ma me kwana me tia wo do fa mo ano mo tia se wo se me sana bra na me saw se wo se me bobondu bina no so bi maw na kokwa ni wana nom na wo mema yo ni sipia bra na me nya ni nyina anya de emfa maw se me na be mate no osa onyare onso wa no osa debia wasa ata 3 days 1 week e was so osa wunim ni entia wo hohoro ye funu nim wo hohoro sisie nim wo hohoro ni padua nim okay wo hohoro ni padua nim eduru ba bia wankasa wo hohoro ni padua nim ntina me ka tell say eduru ba bia service ni padua no ye ni padua no ho adwuma ni padua ne de wanya ne ho adwuma bra kwasi so de bia metaka asemi say ni padua ho say wampe ba bia mana na so wa fa ho antum pem ama na rest ya nkrofo bi di wo betum pem enefie ye di wo betum pem am adeche memene da nkrofo abehwe wani ase mi mani ma ayesa China ni o ma ba abehwe mani ase wa ho enti mesre mi anya ni padua no ho adwuma mam Chris Pure Herbal Clinic wo ho say free wutiri so kwesi wo na ase bra na Dr. Chris minya ho adwuma mfa ma wo de be ma ne se wo awuntimi nwe ya wo ba ka madam for STC driver bi wo ba ya no wo bia na yi no ayi e na no kra de wo ba na me se David mi de na de me nhye bibia ma bre adai ma bre ne mkrofo ba ma we se hwe metena wo nchen na je se wo betena me nchen no mo ba ye nyina ya hwe enam sa de ma bre doctor hwe ni aye doctor wo am wate doctor oh na me se bra ye ma bre no wo be ma yi show ma bre nya botre edimfie bebre na akoduru senti nya botre ne enye ho adwuma nkakra obesan si ni dadam enti wo honom wo be ma no aye kojo to wo de ne de atofom kra ebi wo ho atofom 5 years ebi wo 6 years ebi wo kra 10 years ena wada Chris Pure Herbal Clinic se fabra na yentua yenye wadro nyane no ena ade ba ko e wo so mo hye ne nso ne se yemfa da ko pempeja wo bia ne be ma wo nyina no na enye no gidi na prem en sorry bio yemfa da ko pempeja iso ko no maduro bia ansa na enso bra kwasi o ma dwen o mo se o mo ba ya e wo se Debbie epeja Debbie nye dana kakra eno ane bepeja enti mesre ni awodie mu aye mmere ne de enu die nkuhini no wo ho ye ma obi sa ye ma obi tua ne ye ma obi di kodum kubensia o obegina ne na asosesia ni aye brego ni aye boho no ni aye moamo asem brebre timu ne na sefo no eje aduru mu fo no ene wo ba ya ba ni awu for some time je awu ni de ye tu firim de fufuro sim ye ne kakra ye de aye ho adwuma aye den e de amaw enti mesre entrance wu ni padua ni wuyo enti entrance ma wo be ma na nye den enwu to anamo bra Chris Pure Herbal Clinic emanu munyamfo awrade de sa achedie we aye de adom ye nto airtime si e bedi nkontompo a kire nkrofo da bi da omo ba Chris Pure nyina bedi ho adanse ese eduro ni ye atwuma nkasa enti ye be sra tiefo Chris Pure sheni padua no efri yetiri so kopem ye na ase baby bia tochema se bia wode ye wuti wani waso stroke na achew wode ye ulcer wode ye diabetes hypertension Dr. Chris say to anamona ye de na bra ena wo wode ye ne ye wo mema sem said ye ka ho asemi
wo mema yo no ensem kra ade e be sakra na wo yemu siso wonim se mema ne bebre ade e be sana na yemu siso no e ka no nkuna nko owura de ma na nka ade achi se be ya na yire ha no minim be ma bi o se enu nti anadwo bi o hono sleeping tablets de ma na yire no wo abra na yire ni nim oto ha no ada se be ya wo me ha ne se wone ne beda enti wa fanya nsa kwa bi so wonum nsuo akohye age nsuo nom yesi nsuo de wonom aye na ode ama no na oba no nsusu nim na wanom onum ya no so ndo okufia no heda okona dafo ba bi ono de afutacha ko efara no kama wabo no wabo no no say de wabo no de tebe ze akwa no oboa tebe ya ne ne me ha no wabo no wabo ne be ma enya adwumenti me ma yo na ekofom nti 1 minute for na mo de mo mfa nru hu kra na mo agye mu no mo mfa nru hu kra na mo agye mu na agye aduru mu fo no ka de fashion kra na agye aduru bu mi ensabi ensiesie no ena no obi say na ni kuna ato pa nyina ye 7 aburu so kra no ye 7 pa yo onu ba besia ne netu ana mo ba crispy obedi aduru o say doctor me check your first time me kru no madro me check your minya 57 what to ni nyina no akan yo ma de sa de mo ho bro obe ma ko nyina obinya bra kan afi second round saba ya wo se wonya 180 na me say obinya pa boko wonya 180 wo se doctor na me nsiraw bekwache nya me nsiraw enti mesra tiefo mo amutie ye free chiri ene nie be nyina no mesra so wo sa problem na fu ani kire crispy herbal clinic na what ye ho your GFE anomanye kumasi heya wunya pharmacy micro car wusu besi wo so ami post office yesi wanomanje ka esi ho na wa fru bi wusu besi wanomanje school park na so baby a herbal clinic wo no ye wo kwa no ho pe branian service ni padua ne mfama mese bro wa wo be ma na to form kra no mese bra mikunu Akwasi boafo be di aduro no ho adanse ye de akyerɛw ebi ane sa wo so otra ka mu a me ho adwen kra ni ti mo so na peja se me betre mu ye kwa to enkom aye di enya adwaman kom no aka se nu nti na ebi ase enche wo ti ekufu afa besika na me hu kwa me mfa so na asinya abotre Dr. Chris ni anya abotre baba enti brani enya ho adwuma mfa ma onu no ne yiri nuro ya na onu mo enu na onu otua osa oye ne ho aduro esanso obema na wa wo sha japade ye esi nanim na so wantimi anya ho adwuma nanim agu ase enti se ye dura na adwo ani wanim agu ase no won hwan ko hono sleeping tablets emfa ma wo yire nom because wantimi nya adwuma ninti mesrew anu ye wo ho to anamona bra crispy herbal clinic na what ya to hodin se wo gie fie bra na how na wonamu no ewrade be fa ye so na wajew crispy wo kuma ase anomanje opposite government school park ade na hosere papa oba bi na o se oko boy no na boy no ebi oko no piepio ti da oko no shada nka se na de mes ne ba men jene me aw ari awosem ba so mu adu ta mama ni ba ji am ube yi akwa be she mu bunu papa no jem ti akwa ne oga ne ba nyina na waka chenda ti akwa so we de no disappointment afi akwa ba ya ti ga no bie na no akwa di she ho no obi na no aka che ne se kwesi mi so na die Asmi de meyo. Wa wi aba intimen ka se nya abanyamia ati amenhye da o nyame o enti ya besre enkogu hu ani mu asesa sa wo ye be ma na wo te crispy herbal clinic nka nwumre a enkogu hu ani mu ase na mema no dodo na mo agum hu ani mu ase wo ma na ni mu ate onum se ma ni shi o mo kasa o
me say man be frame me o say doctor wo hu me a me so ware pa enso me wuro me ho a wani be wu ama me ampani ampa da wo to ana mo ba honom na me hwe ne structure ne African ways no awo di betena manim a saa de we bo nanim no ho na me ra ho ama na nkasa me ra ho ankasa e de ama no enti mesre enkogu ho anim ase wo ba bi anim to an amobra crispy herbal clinic ne rade mfa me so mfandu bena ehahama duana ba ni hini obi wo okra na wo hia bibi fruit bi vegetable bi e wose wudi na ma pomodi atimi aba wo be manim entra wo saa wo ye be ma kra nya bibia na wose wudi saa no ma we nyina wunnim to an amona bra crispy or wate nam Dr. Chris memfa won tsena se nkyerɛkyerɛ wo saa no ma yi nyina ne ho anamo a ɛsɛsɛ wutuo na ma wo mema ye natimi asipia sita Crispy Herbal Clinic hwɛ ni padua efiri yetiri so kopem ye naase wo de ne sɛ ye honhom fam sɛ ye honam fam ɛnɛ de me kɔ no honam fam nko a manfa sunsun fam asɛm anyɛ dɛ amem entini wo tie mi bia no ontu anamo no mra Crispy radia say adoma chedi a yetimi di ye bibia bi enti na wo ba ho no ma adifo ho na ne ma mi di fo afro be po kakra enti na mo anhu no wa ha no enti mesre ni atete ni haw to anamona bra ni enye nipadua no ho adwuma mfa ma wo mese bra na men service nipadua no mfa ma wo bra na Dr. Chris me fandu bna hahama no me fanye nipadua no ho adwuma mfa ma wo yare bia wo nipadua no mu bia emma nipadua no nje no ho afi wo pagye gina ho no ma na akoye wo haw and now all set it same crofo all say hayen to anamona bra na Dr. Chris also na woni eto ye fununim e woni eto chenchemfuronim e woni eto wonsono ho to anamona bra na me hye all type kra e hawo na me fa abibidro kroje emfa ntu ase emfama e na no makola bi frame me na me ye program o baby no frame me o se doctor me sraw me nua boy wo wu o se han wo wu ye de na ko hospital say enye yie e ho na me kire na haban me enu pe because baby I know me ntimi nka so mo mfa ne mra se bibi to no kwan ma na me ye ne den me ntimi mfa ncha me ho me kire na haban me enu pe o se to you ememi yo ebeto ne amabio ebeto ne ase atukura enti mom ye value ye ndu binane ye hahama na awrade de adom ye no momma ye ni nkɔ ho ye ni nje ho ni amfa mo ye ho bra na no na beboa ye ama ye pomuden no etimi ye sisi so yiye fa Crispy Herbal Clinic numbers Fred Dr. Chris eni mi ni nkommo ne ye haw eni mi nsusu ho na awrade mfa me so enyi sa anyarewa ni nyina anye de emfiri wo your numbers ni 0555 0555 0664 72 0555 0664 72 0555 0664 72 and 0537 25 62 68 0537 25 62 68 Crispy Herbal Clinic ye number say di adwuma no ye wokuma ase anomanji fie wo de wo ba anomanji a from azima kroka so for like ubenya bi KJT ubenya bi Tech Junction ubenya mazi micro car Anraga Junction ubenya bi Atonsu High School Junction so ubenya bi Frubi ufra wusu ubesi wo swami post office yesi u post office na anomanji taxi sisi wono afrobi ubesi wo anomanji government school park no so ehwa na Crispy yaso ye uko nyina na friend number no uko nyina wo bani nyina na friend number no se be ya sa wo yira ye betimi a kyerɛkyerɛ wo kwan no bra na yenye nipadua no ho adwuma mfa ma wo
branie mfa obade ndu bina hahama dua na badua ne hine awrade de adom ye no yemfa ntu onyarewa na ase kra abibidro nko na betumi atu yare ase o enti na wonya stroke na kwa hospital na nurse for na say twa mo aka tell say munyi ne mfa no nkora mko pa bibidro bi mfa anya no esa ne so mo anka say gidi say dua mu na yare sa ye dey ewo Gidi na wujidi a ebeboa Ewrade nshira fa number no eye 0555 0664 72 0555 0664 72 and 0537 25 68 Crispy or say bra ne Ewrade mfa no so mo aw yada se me do papa Chris no Crispy boafo ona otene nka no Mrs boafo no friend Mrs Chris Pure ono da Chris Pure Herbal Clinic ano ewo Kumasi Anomanji ko na omwa said o yawe ni tibia maame ukọ a obenya botre na waduso dipedua no ahwehwe ni pedua no mu na waboa okra na afei ne ekoso bia no wasa ede amawo nyame nhye maame Chris na onye ne kese abusia ye sorry so na ebese hye mu kose da ochena yi nyina de ani chim na ammo go filling station ye ni maame ayie 105 in fiem maame ni nyaaye ewo bokum na ye kono na me show na mo baabi a obia no yesre nyame se on show din na me ya adomo a yebesane ehye mu ebio me dey request boafo wote ye so far santinka na ye bi